Wana no brody enye peda na nasa wotena se ya no otumfo opem so ote kokko so atwapiri okasa no ma tutu ontoma asonimu Amanse Westmansini no mu yebewura mu na abeto dwase wakire nipa aduonu nwotwe bi ewo mpotam ho bone ben na wono modi a sebre ya kasa posifo ekura won pachi empanyifo ewo mayi mu ade ankrata aba wo mo kyerɛ se Ghana embassy ewo kata won di niyama egu akwam na Ghana de hye bi a ewo ho wonom atumi ade abosafo ni nyina da eho eban enhwehwemu bi akoso Kwame Nkrumah suapon no maka ho bi ama Food and Drugs Authority mu mpanifo bokoko se ade bi ne na monten so oman Ghana yimu hwe ene wonfa bi anka wano afofo bebeka ho ne yaboaboa no awie yede bremu yamfa mu aseda no ema yaboa for vitamin kano de no ewo dwaso ya pebi enonom we cafe biada animu pechoko banana strawberry ni nyina da ebi ewo ho calcium omega 3 6 and 9 ni nyina da hye moma se twoma no nti wono mu a ahoden kwa na abenya ewom medafo ba biada tonton ano de ba bia tuntuntunton so ne nsa ya bodin vitamin kano na je wo de ebe o mayi mu mfie aduonu ne yakire nie yenti mo asembo ni bia ahoɔden ɛwɔ mu nti ɛne edi adanse sɛ ɛyɛma mofra ɛma wɔn nyinum ya prompobɔ num nyine yie enti ba atan nkwa akɔhyɛ baabi nkɔnum ya yɛma yɛn kɔda ne bi na wɔn nso enya bi ɛnonum extreme coatings beboa ama paint papa de account dan no ho amani o manyina akɔso yie ɛde ama no paint ne papa e free turkey unya bi de jujuma beboa ma dan na ɛfɛ pa na ɛkyɛn so ɛbɔ ne so da fam into the ahodo na begu aso ho stone s prestige graphiato pearl white ena off white ni nyina kokoto free na so ye wa bra wo painter na won chawade sanso na obe won chechire dwumade odo be fam na no achi obedanso dwumade ma boa manyo ma koso ye di amawo atenga junction obuto na homa na 0200922202 0200922202 Ejumadama anabua so yemu na ewie nsama hodo ni nyina de akenkan de amamo samfo fa John entry bosia kon labo asomfonam na wie yemienu midin mame ajowa nyanta tando menin abrewaba kofi twumasi afika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi nyaba ne senti ensam ahodo ayaboaboa no ewie yatodi kase yemfa ensam no ensommoe na wotwetwe mu yebo mama ne se wo kopie mu ewo bentum eno ewo ewutu senya mensen no emu ewo emfimfiri mantemu owura bia dodo na hu ne se ote aduro woni mu fam kakra krofo kra dwen se ja wokom wakwakwadi obi awu ya jajajaja mana wotwetwe mu bisi sabredie wo kopie mu ewutu senya dia ne hu nsem a ena wo biada eka amane no ekere se wono ankasa na afuo mu kwan so enu okodi ewurei ewu eni ebisa ne se eba ne san ena ewura wawo na osie se na ne ho mfa no na wawa so yempo na busuade ne ba ya wo hwe no a ma ne ho to no wa wo bo modin a watumi etwetwa no titin age ne kra ede afri ne nsam saa enu wo kire se wono akaso otumi kase ewura na ye ne bone a no waboa Nemom wonimu de hyeda ba yenti a watumi ade awura yi bone saa wono pa de so gina ba bi kasa awura no wadi natem wafom no kwan bi so ana wayese pa de ana wabre nyame awura ne nya ne hwe a watumi atwa ne tie firi ho atwetwetwa ne nipadua kwa bi de emu awuram na holali ene ne dini yane na bonkoma bisa no de aka ho bi a enyamra sema wadi on de onim ne enti a odi sa enyamra sem yi no na do ne sem wode to yani mu abusua emu oya mienti bi ani o sa to sa no ko onye me ko ni bia ye ka se bia ye me ko ni bia na me ko wa wi ase o man boy na ma twanto onya ko ni ntine oni mu no se ke o ye me friends what is ya ma ntia po na se wo hwe no wo se kunu kan abai na aga me ke se be ni dia abai ni abi ke sa de se stepas na me nya di ba me so mu ni ba no be de ba se me fa yesu ma ti sa de na me se ne so ma ni mo abai betena me kasi sa wona na de ni de edi mi so
I didn't do so. It is a new fear of planning who say, me chow it, it is either as a clear banning channel, not any shame is a young bush in Kotaba. Then the catches in Kotaba into the first second on the new field. Epona, me 2 pounds, man, I didn't. Yeah, Mr. Name 2 seconds, Jesus Christ. Into any hand and try. Papa, me, one sideway, the same so. Dear, you are coming home, quite the best baby. You want the other camp. It's a piano as a common friend is summer of the camp. I know no problem for some of friends in the summer and for Bisana Sama. I say, we are near Mammy and some of the kind of natural beer. Who trying to say, I didn't catch it. One country, me trying to know how crowd I Oh, if I don't meet, I don't hear me trying to know. The must kind of me to know. I would dear mean Tiasi. I will grumble one yebi. I will cry one yebi. No, didn't in the coin. And now, only tell it on and look at the other buffalo. And a friend, and I so to try now. I don't know, maybe I don't even ask me. This room, and I am saying China and if you want to mean fat, it's in town, I mean, Cossy. Timidiko feeling and be seen and no, said no. My mean Johnny, by 3 maybe I won't pass a man and take with the share, sack moon and with the fat car and with the coil. But me go on now. No, go with that. Please go beyond stop. Police for beyond stop your pan Susan. A progress, what a progression. Murphy, Abadu. Murphy, Manfi Abadu. And yeah, I am going to need Murphy. Your Murphy Abadu. Abanisano, and now you see it in the real with Dao, Sadano, with Dawana, you will say, Papa Big Chantal Fita, no Kitapa. You says a peer original. And now it's a peer catcher, Papa say, Kenya, after your mother than I am. And a Papa, and the Abani, she say, Coca, and Suma say, yes, Coca, and Suma say, and Suma say, it's in any daily can or shimmy or shimmy son and Benjamin and the catcher of and say, Meko. No, it's in my bami room and Miss Penta. Do go catch off on them. Miss Oyasan, who catches why, sir? My catcher, any day. or see me, my bonny, only dear Seba, who Bassamon County, or Papa see the two. And I'll go to our cement to know the show. But me know this papers in the blame. It is a time now, and I didn't shut a Papa. Casamu, Saturday, no more say no more dishes to my money. By now, I'll say young copy and pay by me, let me see. In this, I didn't know being cooking. Bano or prayer and or toe will be on or the buy. That way, the other didn't buy me, so I didn't want to. It would be about me. Not the mission is to start selling inquiry side. To me, child, you try to let your monster. If we are dear, I don't make say, Papa. Near make a plan, I know somebody who say, and you mean my year, but I am in San idea. It's a pure name body, Pierre, Sepia, and Sunny Yaleria, but Pia Cabia Mammy. Or Granas and a day I know the Bible. Adia chia bia. Emu awreman kasa. Na se ninua no ede dompe bi breno. Wo so ma na bibia ba be hyeni mu. Ese ninua no kra na asem wo. No kra suspect. Ne wo fa na wo ka so obu anu na okosie kuntunsi okomu nyina suspect. Asem wo. Aposifo nsa so ni mu na no motototo na no abusia yade bedi a kire na ye be free hwa ba bia da yade aba be hwom. Ene ye free bentum a ye ba Amansia West mansini no mu. Na ebere ya ye kasei Ghana Immigration Service ne Ghana Police Service na afei Amansia West mansini badwa no waka wontuma bom wadi dwumaso bi nam so ama mprempren kasei nipa duonu nwotwe wachire wo mo a wachire fiewura bi nso aka ho bi na bone pote ben na wono mo adie Simon opokwa afie wa ahomaso ye kɔ ne nkyɛn Simon awie me mo ha Bra Kofi mejusu komte se opani nyame adaromo na monso Kopon adom yenso ho den pa na Amansia West Kro pote ben so eni a kyerɛ sɛ nipa duonu nwotwe na bone ben ana wo madie
Brakofi me that say ma yentia Otec 1029Fm nyina wiabrei emepiemu ewo amansie West Mensim Yaw Asante mantemwati Brakofi abi property a yetimi kwakyere enipa maako adunu wotwe 2018 nyina ye petty number 1 petty number 2 na emre kodu ho na ban kra chipanyina owo amansie West Menzonyafo Prince Manu Morris echema trese na nsen omko dissect meeting na ho ne betu dwa se enkrofo bi ase yinu petty number 1 number 2 ma omo beje dan kakraka kese miru mu enkrofo mugum na omedi omudie na ase omunti atwi kasa ni ase ehwe mobosuo na ase kimet enkrofo bi a omo fa enkrofo bi afiri ba bi omodo mu abese ba bi se yado betu kwafo ni bi enti ho no nyafo president chemu se eba asa no so yu wodi asampa na ehun behia se jada sek no ometuma komotoba apam ho se ne be ya ometuma kotu enkofo se wona ka ho a na wotwe mu omudo woni kire mu e wo petty number 1 petty number 2 a immigration service for na ko ni police for na afi that second benefo nyina ka ho bi no ne kofi koduru ye eda ba ko no enipa eguden no enya sam keto okra ahono me no kasa no yetimi kire nipa ba ko nipa bebre fi da ba ko ena dan so toss bi no sa ko duru so ya sa ko bo mu so a o de nipa bebre bra ko na hwemu a na aso mu dwumadie no asa yakofa fra bi se o yadu betu kwan na yadu beduru gan ha asa be si bre na do bebo te so mu omo ne no mu suba na asa omo mi se ko mu tu kwan na enkrofo no do ma be sesa petro mo petro betu ho ma omo edi se dwumadie e wo honom na emre dwumadie nyina ko na wie no eno wonu nyamfo Prince Manu Morris a wono ena oye abankra chipani ma adese a omo amansie West wogina so de futo pa kokobo mu oden e de mefiru anonfo sanse fi ba kodi ka koye no na efiru an e yoba wana watima agi no ba ko be se eye edu na tene fi a yetimi ko kye so kan san kofo ho ampempem no ka sei do mu nyina akopiem e wo petty number 1 police station na emra ye wie no nyamfo Prince Manu Morris woni central for kasai e de kokobo mu oden pa de mefiru anonfo bi na ye konko tie se de wo sibi kan ne nsa no esibi fire Brakofi nyanantie se yenuanum bi free Ivory Coast anase Kodiva yen shede nim fie omu nationality na se foreign na bi baji yehu ya ne se omu abetena ye krom ha yenim juma kwa poti emu yeden edi okrom ha the assembly ni tie no na immigration officers ni police commanders e wa ha no abo ananse ese be fa omu ko profile yom na yehu yenti a omu okrom ha na ma mention this word of caution to the land owners se wo fie na se foreign na bi baje na wo do dan ne ma no you feel run eba be chew ndi so bi be face obe han dan no na hwenes oye foreigner ma assembly no asonte till immigration officers e wo ha no ye hwe compile de be fa so because obi asante ni member ro man ni abra ye nim nipa no sabi ni fire by na ye dan de ama no na de man na se chine do sore na wo dan no si woni nipa ni ma na hwan ye ko bisa no ndi be say free for ne say omunye very careful on these issues na obi bia na wo de dan ama foreigner bia no the best was in Munimi Yaw Assembly, never bought Yamania, near compile the Faso. Now you who's uncle follow. Jumedia Mudi Krumha, now you two Musanamo. Brakofi nyamfo Prince Manu Morris and some announce one of such Simutia was say no best straight to move for say so to Kromuti Patabimu. Na se nkofo bi abamantemu honum sabi kasa mo kan won tiase o mo ne ye no asa won tiase a momodi bia so betima bambofo na fe mensi catch fo penifo na so se ne be ya won betimi so atu san nkofo se no so say na wasimi to central funds wanim mfo no so mesrem mo say security no eye nyina asudi o se ye ne yetiba so nkwanta ni pese ne ekoso ha it say what bibi na wanka na wampanyin akufa do breast no what bibi say if you see something you say something ti besrem mo say umu bibi say ya no mebo yamane na yema the appropriate agency into muso na mo ni compare this ankofo no ebe fa so ya around so a waje contractor or the foreigners eba kromu because eya do so man so ne important if anybody involved we are coming after you obi bia o shashade na sibia no I say we are coming after you so better say animani me ya no be surrender no waje that kind of trade now engaging ese Brakofi we ni nyamfo Prince Manu Morris waye abankra chepanyino amansie West na wade sanso nyina adwini mi nuka say de de sane pa makoma edunu nwotwe nyina ma immigration service force daroma omo screen mo sane be ye do mo free bae no ye betimi do mo so asanso akọ enti Brakofi mo ma musa we na ja se mitie wa ma ne boni ya enipa aduonu nwotwe nyina anya Ghana fo
Brako fini pe do no nwotwe nyina enye Ghana for na wo hwe musuba na asabi no fi Cote d'Ivoire e de bi enso fi Togo tese o aso mo ye manfra na me koduru fie ba ko no mu kire se owura bi na age sa contract na okofo mu free ba bi o mu free no se o ye de wo e tu kwan akọ ba akọ na age won so nye sika kakra de aba be fie ni te me koduru fie ba ko sa nkofo no mo ye segman de kodu so mo nyina piepia aka ma no mo kofo free ba bi no be gugu mu ase no o mu kwa na aka no o mu gugu dem mo ne ene me kakra ka ho na etimi eto ntimi no ka se na se no ye wa be se sa nkofo mo ye sa contract no mo e de Asante baby no kwa discovery fee no omo betu ma kisa nkofo ye na watwi mu nyina sanse we ma kisa nipa edunu nwotwe de kura na nkofo do mba ye no so ba police was say o ma ba hwede yesi to so ba nso a o betu so ache won do nyina kan se ne be ya o ma ne mra enso betimi atwe won afun ehwe se wo mo ya hoho na ntini ache wo mo ana wo mo ye bone poti bi won potamo ho Brako fi ye nyina ni se Ghana ha no ansa na betima ko bi mamu no aje se bebo ya man ye wo ka te dia dance se na you hu sa ko no juma dia hu hu ko na YouTube so na na tie se enuanu bi fi na ukina dombe piem e wo sa de so ma be ye adwuma na Brako fi ba ko kodu ko ya ne se abetina ho no ai se be si branka se na ho no ma ade se mo sa ampate mo area ho no ya sa me tie na ampate mo no eno e be to mo no wi o mo sa ko e be so moto be fo bi no me kwa da no me bi enso ba enti aso do me di no poti na ase tutu na me say this word of caution to the land kodu ye no se wo fie na se fo ye bi beje na wo dan ne man wo fie ru an ba beche so bi do fie so be han dan no na he for your foreigner ma samu no afunte ti o mo be na Ghana ya mra no mo kwa compile de be fa so because obi Asante ni memu ro ma ni abra ye ni mi pa no sabi ni fa ba le dan de ama na de man na se chi do sorry na wo dan no si woni ni fa ni ma na wan ye te say o ka se ya chi fiewura bi aka ho efiewura no so ne bone a wa ye wo mu no ene say wona wona aposifo ne call ye say wo de ne dan ama ahoho ntini ache no ana wonni momma ye ne hu bi ntini ya chi fiewura no Brako fi da fe di enti fiewura no yo ba o video na wona ogu ma ye green bia wadi akata ne ti nyina kama woni fiewura no na di enti ama o mutine ka ho kire se o muti mantam wo kire se o begu mpatam no omo ka chi fiewura na sanka darmo o ma bambofo mpatam so ti se enkofo se ababaje ne dan wasan ko dum ko assembly man penimfo hwem hu se me ye fiewura na nipa wa baba so me dem dan e ma wo mu na emrem no betima metina me fie ha na se ede na menye betimi betimi mu nyina atena so wo so wiem omo che se fiewura no antimi anya saa ana wonde oni pa okofa sankofo no fie be pie no watimi edo mu tena ne fie enti edi kan no ma bambofo no aso ante se wo ye fiewura wasu dan nipa ko bi sei na basanse Brako fi efi ba ko di ka ko mu no enyine ba ko ma ko 14 eno o mu sadam na dan no mo ye say sadam ba ko ne ba be 7 no mu nyine gudanum etube sa ko anoda da ba sa be bie no na emu se ko mu aso mu da mu akuakuakuakuakuo sa no gugu honom so eti from bo ne nyina na se 1 waje for na abetra wo fie awosan ko do famra ko mi hu se me ye fiewura nipa so ma se abeso ye me hwe ne ye ne dum be die na menti ase enti mpanimfo mo na mu ni umra mo nche se me kwa no na nka ye hwe kwa pe do me fa so ase fiewura no omo anka hwe ana mo timi ajomato mu fie aso mu bi ma se omo mo to omo ohwe ade so mo timpato mo kire se ko fo ba mantam aso mo ni omo ye no omo nti ase san se ade ti omo mpie omo ko ba bi omo sada omo saa obiri ma de kro mo e na course nkwa no omo ye enti se bi omo se omo fie ne se bi ade beti na oba so ne bi asa bi wa de ne dem ho na wo ada ofiorum ne bi ade beti wa da ire ho na ko bi san se ni pa no we ho enti wo nyina na ka ho bi na ade so mo so se na wato man penfo aso se ne man se na ekoso petino ba ndi petino betu wo se ne be ya penfo betimi etu wona man penfo ka sei penfo so etimi akotu sana mo etimi aka se ni ba makoma edunu nwotwi Brako fi mo eni adwuma ye da se bebre ko so ne di achi de be firi maba no na odi abesom yen Simon Poko afie ya ma no boni ne ekoso amanse west mansini no mu ana wode mu nsenkan ahodo nyina abesom yen ye begina we sunu de awia prem to bre kasebo no aba na wie ye mu aseda ekọ de ama yesemfo panyini John Entwibu asi akonlabo woni na boafo nyina eno ba afia boajo ye biboa na kwadwa pia eja sam papilo be maba odi akire sam bebo ye chidom eja tabat na fidi achi chinchin firma bobo ne ahodo ma UTB sanso na kwadwomo e de atum Facebook ne so videos ahodo ne pictures ahodo nyina o ma wo enya bi hweye asomfo ne mienu abrewaba kufichumasi enafe mami ajwa nyanta tando yadesi
Asem Beba Dabi Krobea na Asante ena pamfo etwaso. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabba? Cynthia, I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 mono, two malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawi in Fiatu Yenunka. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje den kra to yatum. Hey, opani. Mashusha wache. Se perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make Otec 1029Fm. Wow. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so o nina bi. English nom and maths nom me say. Books be anywhere. Perfect series, any bi. Na GS, any naka. And so am approval. Into a batter bia koto be maneba. Hey, and na so we there. So ko be kura betumi akotu akoton. How many students o? Na eno kura die. What table no so say we almost set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so here wamamua. At to phone call putuaja station wa. And crying down so mine. First up, and your mamu bia yatunto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox, Hepa Plus Mixer, to malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus Mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie, Hepa Plus Mixer, enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general wellbeing. Ebusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus Mixer. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada we nfie du mienu ka ho. Our pharmacist in her bar shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus Mixer. Mapo budra mapa. FDA aje den kra to yatum. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ko de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie.
Krobea nana Yaw Asante Asem Beba Dabi Akakune bete Onua Ori Abe Akusie Oti Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi Yesu Woha Yanbisa Peter Otec 1029Fm Woha Wuko Tie Hefa Piao Adon mu buhura ayeye ne na asienka ise nyuma obia ni nyuma nyuma ne dɔɔso nanso de odi amanipa no eno na ɔyɛ ohweso edididi Otec nyame ma wɔn nyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso ninkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wɔn yɛ madwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden ne wɔn dia eni se ame no kasa no kai enkwa na odi ama me odi asɛm yɛ oso wodi a sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwɛ bi pataya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wɔn so na ni asɛm a yɛdene wɔn kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso wɔn mpaaba wɔn da so guso a ɛyɛ waduma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayi yɛ ne na ase nka bo wɔn nyinaa ho ban ebi bia yɛ tia ehumɔborɔfoɔ enyanka papa wa yɛ bi Otec ma wɔn nyinkyerɛ na duma ne ntumpɔn na wɔn nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ na wɔn tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne yɛ na yɛ adene kyerɛ sɛ wɔn gu yɛ anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ wɔn nka sɛ adwuma na wɔn yɛ no mmara wɔn hu obi anim ase ne mo yɛ wiɔ kata yɛ na yɛ na wɔn papa nka wɔn ho efiri saa abere do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena ase a sɛ de bɛyɛ a wɔn bɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nya kɔpem bra wa obepie wɔ ne mu nyam adum ne amen. Amen. Krobea mpacho. Good afternoon. Krobea nyame hyira wo. Nyame ntu wo nkwam. Ene dwumadi a wodi. Sɛde wo si yɛma Asante mali Ghana man. Krobea nyame hyira wo. Nyame ma wo nyini nkyɛ. Nyankopɔn ma wo nyini nkyɛ. Nyame ma wasefo nyinaa nyini nkyɛ. Krobea mera ho. Na nyame yi wo ma yɛ sɛ. Nyame yi wo ma yɛ sɛ bepoye. Hwe program yi a mo yɛ na wie yi. Ɛfa abrantie die. Hwe papa no namba bia watimi ayi sa 30 million dia ma no. Ni bu sɛ hwan na betima ayɛ sa. Hwan na betima ayi bibi eti se. Ni nyina Krobea wai wo. O papa wo yɛ ahomɔborɔ ne nneɛma wo yɛ no. Ɛno na. Asem Beba Dabi akoma so ama wo yi eti se. Kande hwan. Ni a me no kasa me ni bio. Me wura ho. Masu awie matini so awie na me no wo kasa yi. Nti de me ka kyɛn sɛ nyame hyirawo. Nyame hyirawo nyame ntu wo nkwam. Enja yɛ da. Papa ya de wo ye na da obekasa wabrɛ no wa hwe asada no na wa wie bɛpa nse faso bi ama nti mesrew enkase ma breda koso ye nyame be hyiraw mitie obi biara wo studium ho nyame hyiraw wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mini sala papa me kasa fira nyaso baba aja nyame hyiraw amen me da obodi ase ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wa bajafo de atosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyira se oba we na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nufo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi kɔ awale a on misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosum a se ukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se onkɔ hwehwɛ awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayire pa onene tina good timi da radiase yensia dase Asem Beba Dabi tro antu mere so me kutuo me ba obananim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori majuma ma me so ente free honum no me ba oda de na me iri ye no papa me kan hada o mere ai
Oh, yeah, great. Mere kasa daem udani apanya me dani wo watch you. Udani apanya me dani wo watch you. Ahomachi 5 na mere akọchi apanya of na dem abekere me oh inside. Let me say no. Ahomachi apanya me se machi no ani. Nti nyama bia mere ye wo fie ho no. Ano odin me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu onim se Fred na tunufu na de oye no onya ya osime ye concern Ernestina. Papa, do you respect your husband? Me bunu. Na fe de na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi dan na han ama bla ne so han yedi ama wodi dan na ama bla no ama mbisa o se ha me ne yesa ama wodi dan na rent na o ka kire me se wo so antinam na tam so an na wa ye den na wa 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entenu o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne training nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakwo honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me de na bibi eba me ma dwuma mitimi kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu oboa no pan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitimi kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ye kwaye wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pacha ile jatabiribo
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeye encounting ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase enkamfo ne ntontom ɛne ɛde ma udin kronkron no adɔfo ne adehye awia yi yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn ho yɛ hyiahyia na yɛma yɛn ho akɔaba aha yɛ Otec 1029 FM sunie ene eye dwoada ene yo benim bosumi de toso dunsia emfimpinu ne aduonu nsia mu ene awei ene wie yase hia bieu ebre na wie du ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ebesom na dwumadie yi da biara da wa afidie so asem krope de ka yese ye de suade yese ye de kyere yen ho nso ade enu ntina wie ya yehie no kradokre adofo nya de hye momma yense yen ho se ye ba bisuade ebre kro na mu no ye ba ba kyere yen ho nso ade ewa afidikasie yi so na wie adwumadi a ye die wada meburu ya no akai na wa hyede nso se ye live ewo ye social media handles ne so na wie se wo ba Facebook ni so o se wo ba YouTube ni so o hwehwe Otec 102.9 FM dwumadie ni twagu na wada meburu se wo join ne ye nea eya ahye ma wunuanum nya adesuane ade kire dwumadie bintie ma wonom enya binso hwe ebrekro na mu na wie wadwenkire bi a wo no o de betum wo comment section hwa amaye ye bekenkan no wa afidie yi so kama ama obi biara otie enso ate wonka na ya ka hye ne nso se wo be follow na wasan like eno bebo amade biara da ebehia wa afidie so se de bebo wo gaye na wonso betumi anya akwanya na wabemu bi na ye nyina ya ka bomu asuade na ya san kire yen ho nso ade awie yi yenuanum bi lavefo ewo Spain mine mu dwumadi a yedie onomo abadem onomo abiebiem dwumadie no onomo tie yei ena wie wo ba United Kingdom mine mu a ye wo GN radio wo ho ye wo Patmak radio wo ho ye wo Abawa radio Amansan FM ye wo Brini radio en ye wo Sahara radio ena mu amu UK na mu tie yei na mo hwe ye nyina no Nyankopɔn so nhyira mo onye mo kese na ontutu mu anamo enso mfansie yenuanom a monso mo monitor yen wo Kings radio eni ni TV so of France Paris no ena wie monso ye chiachia mo daache hima radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ena wie wonum nyina so abo ade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu ena information centers ahodo a mo fa ye ndwumadie nyina no Nyankopɔn hyira mo na onye mo kese mo amu mu nyumam na mo biebiem ewo speakers akasiem mu nyina so ye da mo ase eburu ena ba bi awowo na wutie dwumadie se ye wo fie se ye wo ka mu eye wo dwumam ba bi biara wonam na wutie ye no ena wie Nyankopɔn hyira pa awie Krobea nana Yaw Asante enimidin wuhia me wo frɛ me apɛsɛ makana na meje so se biwira ena wie oje aman maje adwa me ne mapamfo ye ba besom ena wie Krobea jata matenase ye hyiehia oba de akira me ye hyiehia ye ja akra umpom te say Nyankopɔn adom ho ye pa na nso so adom krona de Nyankopɔn enen so ye adwada bia wasan ye adia babio na wie ye ne atiefu asan de ahia na eye som da ne da ye si yesua de kire ye ho ade enti na wie sa de duro so eja kwa me wo ho na me wo pa fa ye dan nyame kakra wa na nyame a ho na akokodan no enframa ye humi obi osika chen ho sen ko wo tatu aka obetumi atato bia ma obi wu ni bi woni mi na da sorry je se wo dan nyame na sure ahon fa nka woni bi da bi ebi ho fe chen ho pa o that's it woni mi na abu ma sorry pa o se wo dan nyame na very good ena wie adofo ya dan nyame awie na waka ya hye ne nso se empremprem ya ye womu enuoma bebre ene wo wiase na ebra ye ko school no ye kire ye enuoma
me tree teacher near friend Mr. Akom JSS ampaba me RC primary school asem na making na ochre yen enyeje enenyeje die English ni beka alphabets yese ye frebi consonants ena ninie ka ho vowels and consonants enti ye vowels no near the free consonants ni mu muntie ni yo ebi so wo ho a ye kofa bi e the free vowels ni mu na ya fa bi e the free consonants ni mu na ye de aba be ya asem enti ye se asemfua na sa asem ye yi amekan e ye nsemfua mienu sa asem ye yi amekan se wo kan se ne ni nsemfua ne te no a wo twebom na wankofa bi avri nchen ya meka ho a wo betumi aka se e ye nsia se wantwira mom na se wo titimu nso a wo betumi aka se e ye nso English ni beka se I'm fine obi se I am fine obi kabom na wa ye no I'm fine na sadie wei enura na mete ho ena me dwendwene the word I'm fine na me busa me ho se obi bie na no oka se I am fine ase e kire sei entimi duedue mu a na me nteme ho ase entimi se ne ma me kontenta ne so na me hwe the word I am fine e ho na me kwa hunu se obi ye okay obi ye healthy kire sei ne ho odin ana se ade bia ye de ama obi na koma ato ne yam ene obeka se I'm fine eto de bia ye san dan ni butu no obi nam oyaw bia ebia ho na adna kom ebia wan shada wo de ade abono no obisa no are you okay se be ya obema wo hunu se anko kese ana anye bibia ebe ha wonti no aka kire o se I'm fine eto de bia obi nso tumi nya akwanhia ahwiase wo ho na wabusa no nete sei o se eye se be ya wa wabusa de sa asem no onhu se ebia wapra na ebe hawo obia wo kwane a ofa so ka eye ana me hoye na muntie eho na me sa adwene ho ababa be hunu se sansem mienu asemiensa ye kachire yen free ye mofrase baby a ya bedru ye da so gidie no eye ntro kese a ye twa akire yen tie dia meka ni ye eye ntro kese a ye twa akire yen wo me ho ye eye I'm fine why na kire o se wan ka wo maame a wo be ka wo papa ana obi a wanyini sene ye hwa de bi wo ye mpotamo ye nam a ye nam yi oba de achia mi betumi ahia ebi ani nua ba bi one ne banam no abusa no akete boge na ho te sei sa kwada num panka ne ma mi gina nchen nya no ofa ebusa sa ho te sei no kasa me ho ye hwan na ekire no eye maame na afemi ehwe wone papa ne nam agosi akuma na umpom te sei ne papa ne nam ebi akwada no na niwa agro so a wodi enti onyi ano a papa no be prompt akwada no obetia ne na so no aka kire se wo fa ebusa se te sei kasa me hoye eto de bimpo a onom ene giso e de maye wa bra yesusa na yinnim kasa akwada hye ne maami achi agro kwa so no obi akohia no no asomu di na gro oje na gro kekekeke akada kekekeke na te sei akwada ni ntumi nkasa enti ono ntumi nyeso e basa maami a wono na akwada ni hye na kire no etumi kase eye enti ye kire ye efri ye mofrase ene ye de nyini ba okay afei ya benyini me ehwa de bi se ye ya amene wo kasei wa wutie me se mi busa o se o hote se ya o beka sei mo amunyima no
eye okay afa mame nsa musa wo se wa wutie me ebia wo yare enso wo je so se wo ye eye are you okay? I'm fine. Are you fine? Wa wutie me financially you are not stable and you ma be nam wadwin ya ekosum premprei e wo nipadua no ni adwin no enso wo bi musa wo sese ya se etesei obeka se ye yenko ya yare sabia ye yare a ye da ye yare mpaso na obi na tie hu amanfo ahyase ye ba se ye behwe ye se ye hu nyempo a de ote ye ho ne ka kire yen se so obi ba no obusa wo se etesei ya aka se ye ansema me kan meboa what ya hwe wa utumi usade no uchepe apem ho udwonku uya wo ho hwie nya yie enso ye busa wo se etesei no o se ye enti sa the word I'm fine is it not the greatest lie enye ntro kese bia ye twa akere ye na onim ne botaye ne se yanyimi enamo kina nti se ubusa me na nyempo na se me kase eya me wogidie se me de ma no ka sempa e dia fa me a me hono ebebem eyem prokese ya ye twa akere yen nanso gidie nti yankoso anka na emu aye ye ni abade a chame akra ene de empesa me kan monica sa en prokese ya ye twa akere ye free ye mofrase nanso gidie nti yegusoka sanity ye na nyame ase na ye nchie ye tiefo nyina na akra asemo unze nsem bi wo ho a ye nya de hyew trim ye nya de hyew wi a wo sesa no a enye yie senia wo se wo kanu ano eno no na ne ntira ye maame nom ye nananom ye papa nom ana se ye mpanimfo ma ye kase eye no ekire senia odi kan no gidi a ewo mu eni da so a ewo ho na afei se nyame ama ade a kye wono nko a de ekire se eni da so wo ho ekire se gidi wo ho se ebeyeye se ade kye na se ansa na ye beka se enye no na je se bia enipa no ontumi nkasa na wafrim otiase nko ade eni da so wo ho se bia ebeyeye ne ho te sei wo se eye so on kan anu ntum on kan ani nwomu na koma nte ye no nko ade de ye beka se eye ni obenya akokoduru aka se ene de me kohwe no ene kura no ntimi nka ne ye ene de me kohwe no ne de na de oda no de enya kura no kura ntimi enka ne ye na emom se beye na eni da so ho se ebetumi aye yie nti no o kan se eye me ho ye efiri se eni da so ho se wo ha mu de wo amane mu de wo ahokyere bi mu de na enso so enkwa wo ho no nko ade wo gidie se wo betumi afirim wo gidie se ebetumi ayeye efiri se eni da so ho mo bi a ote ase akura mi hu ni se eno nti na ame yaje atumu na ene yen abetena ebepem sabre ya ye dagusu a ye kanwa ya roman fompa ye nyeso o se se ne team fit ase no saa so na sei ya na be ye saada so akusi emfinsa entinya de a me hu ni se ye betumi asesa no nanso ani da so gidie wo ndi yenka akura me da se menso me da se na ja kwa me yi se ne etesa se de oba de kana se to de bia enya ema yense kire ya no kana kire se wo ye ne ayakomam ene ya dwene mu yenim se ye twa ntro we de ntro pa da mi twa kire ja kwa mi nanso me digidie ka eto de bi na nya ema yense kire ye sen kana na me da se eto de bia ya ye twa ntro kire ya yo menim se da na Krobea me ne kasai ene kapre ni ho nanso se de owo kan no se gidie bi nti ana me mpese wo behunu mi ntwa mu nti aya kwa me net say so oh na de eye pa nanso bia na ka me se kire ka kire wa nka mo be fira ba ferie bi nti me mpese wo behunu mi ntwa mu nti eye utimi ko hwe obi na wo je nipa we pa se de wo ti de ade mpo nche no de tire ho no be ka kire wo se enne ye kyan nura o uko hwe na wo ba no wo se papa ye oda we
ni fi ha ko ebia don hwere ba kokora tuna na ya asem na nso de tene ho beka che se enne eye senra yeah wanya gidie bi kakra wo ho na nso onu ani mu no o twa ntoro kire wo no ano nti eto da bia ye twa ntoro kire ya ye ho enam se me pese obehu me ntwo mu nti okay gidie atato mate da se eburu eto da bia yen sekere yesen na yen ka de haye gidie no se obi bua wo eka gidie ne ho nanso enei enipa nti nipa ntumi nka no kra nkyere ne nyonko nipa me ka kyere ne se enyi adai ekom de demia no ode me kwa akogina baabi akwakofe ne se aduasa mienu na ya Krobea Asante se na adwuma wo ye nyina achi sa manfo hawo a wo sofu nyina achi wono ankasa kapre kro de to aduane adie no ho ayede ama no hweo wo se ne yete entie mani pasuro se obese kire ne se aduasa mienu aka no kra ndi a kire nipa no nanso to de bia se enka yetumi aka se mi wogidie na me warehemu wo saa kwan ne so se jataba betumi aboa me de a adenti no abusa me na what say Jack enede enyo adai se me sore ikura me nidi yo so wo wan Ghana city bia ho no ode beboa wo enti de wo hwa obetumi aboa wo no susu fa me memfi kase I am fine kire say I am fine is the greatest lie ever and ra me said that na say se mi due miomam na miama biebie mu no wa wotie me de mekan wote ase ne me yawe na nso ye digidie ka yankopon koso ahu ye mmobo na oma wone a ebetumi aboa ye meye ndodo chen wone a entumi mu aye arofo ne ade hye awie ye hia na wie se wo ba ye YouTube ne so a amanfo nso wo so se wo ba ye Facebook ne nso so a amanfo nso aba so na wie adwenkyera hodo adofo ne ade hye de aba no ye bekenkan ni nyina bi ewo afidie so ne de amamo na naboadu awie mehu se wa join the show no live ewo United States of America osi akraya Krobea Asante na oni Otec abusua no ma me nchiachi am nyina na me musam se anyanyambia mompo no emu tetete sei yankopon ya domede hye ye ho oden pa sisi tabu a and was good morning from America na no abedwafo mo hote say yankopon ya dom menso me hoye I don't like men who are naturally quiet so dear no they are the ones who will behead you wicked and deceivers eno ya wonso de obi nso de odon so pedo no ogoro mensa no se asuo nyunufo akraya Krobea Asante ene yenso ya brademu hapa na Krobea yenso yetio yankopon Israel alasa Ibrahim eno se na Krobea awia yamo ha onu abedwafo nyina se woba Dubai yenso ya waha na mawofo ato plans wo tepa chechewre ene awia na Krobea chia wono mame wate Matie Buru ormo da se joso ene Margarito GH enso a joining en live awia ewo YouTube no so se akraya Krobea Asante se wo ba Moro market dwom ha akra Krobea nya asem ketwa na enra ene exactly 1 year me wofa original chassis ofrim original chassis yankopon fa ne kra ensieye the shishiman and now we are J Max o se akra Krobea you are the king of motivators. In fact, unjishemu a wadi abetudwa edewi akra no kro. No krepa the greatest lie ever told. I am fine. Yeah. And then we are yansu ya monitor show no from United States of Syria bro hwase na Krobea more fire onu abedwafo nyina. Eja Krobea mechi anu abedwafo ene uniano mo eka ho Daniel Boate ni medin na ye ma happy new week. Ene wadwuma pa ene adwumaden a obo yeda mo ase eburu ena wiei oba de achi ame akra abrantie bi ede na hiasem abayanim ha na owurai se ohwe na sem no a oka no a se wakwa akoduru kwantanan so na obusa ye ne yetiefo se aso
ɛdeɛn na wɔnyɛ krakye kyerɛ sɛ ɛnyɛ kumase kurodua mu na no ɔte na ɔwɔ kuro ketewa mu na ne wɔfa ɛni Ghana ha ne wɔfa wɔ France maa mu ɛna ɔfa ɛne no kasa a yɛkyerɛ no sɛ owura baabi a ɛkeka kɔ no wonyini sɛbesɛbe kuro ketewa mu nso tena ɛmu nsɛm dɔɔso enti ɛne yɛte saa deɛ a meyi wafiri kuro ketewa yi mu na mede waba kumasi kuro kɛseɛ mu ɔsɛ na yɛ Krobea Asante meka sɛ mewɔ 32 years na mewɔfa ka saa asɛm no kyerɛ me no me nso mede me TJ kyerɛ sɛ me koraa no na mayɛ adwen sɛ menya kumase a mɛba daba enti ɔfɛi ma ne firi kumase ha akura no se ɛba kuro kɛseɛ mu yɛ ɔno ankasa ne fie yɛ a wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ adane a ɛhyɛ mpɔrepɔre nsia ɛna hɔd wakaseɛ mmienu Nana Krobea ɛne ɛna metimu a meyɛ okay na me wɔ fɛ ya na Krobea sɛ bosome so ne yɛbɛtua beeri a me wɔ faa na di sika ba enti ɛne nkanea deɛ nie water nsuo nso deɛ nie na wɔde no nso aba na menka bi nhyɛ mu bɛyɛ abosome kakra ntɛm ɛna mehu sɛ me wɔ fa ni suban a wɔda na di kyerɛ me yɛ no na Krobea asesa akora minkotie mu a saa manfo a ɛwɔ mpɔtɛm ha my neighbors around ɛna ɛkeka me ho nsɛm ɛde kyerɛ me wɔ fa no enti akora deɛ kɔ wie so a ne sɛ meti ha yi menya dwuma kakra na me wɔ fa no de brɛ me ma me nso me de twitwa me ho ɛtɔ de bi a menya pɛ kenkran bi a Messi Libra sɛ no ni pɛ kenkran na makɔ akɔbɔ enti ɛno a na me de nam afɛdeɛ deɛ firi me wɔ fa no pie yɛ ne sɛ mentum firi ne fie nana mete makura ase na yɛde ma ba kuro kɛseɛ mu na afei deɛ yɛbɛgya me akwantimfi enti nana m'ani so bɛyɛ me ntotɔ enti obi ntaabo dan ya na wɔyɛ mu adwuma ɛna mekɔ srɛ no enti me dane security man ɛde ma sɛ nipa no meka sɛ nso mawie secondary school ɛna medi me ti pempem sɛ bɛyɛ a menya adekyerɛ ampani ni nuane ampa mekɔkɔnya adekyerɛ bi ya ne atua meka bosome 150 nana meka ka mani sɛ berema ɛne 150 a na ɛden na mene na mu dako mekɔtena baabi mawerɛ ho sɛm ɛne deɛ na ɛkɔ so a ahyɛ makoma so manti akora mekɔtena baabi kɔtwaa bi metwitwa bie no ɛna abaya kɔkɔɔ tenten gramu bi a wɔyɛ frafra ni abaya ɛfrafra ɛba bɛtena me nkyɛn ɛna ɔse obetumi ne me adi nkɔmmɔ ɛnam se an ɛna obusa me sɛ ada na manom nsa aboro so aboɔ enti akora ɛne nam so enkomodie ɔboa me ma me koduru me kiosk mu ɛma me kɔkɔdae wagye me number me nso magye ne number enti aduadua mu ama ɔba bɛyɛ me mpena abaya ne deɛ no wɔ dan enti deɛ yɛyɛ ne sɛ metu afiri entabodan ni mu na makɔ akɔtena abaya afrafrani ne so na mekan na awura ne nso tɔn adeɛ ɛneɛ ne nneɔma a wɔtɔn no ɔde firi kumase ebia meaya hodo a ɛyɛ galamsey nkuro no the galamsey towns example takwa obuase manso mankranso and other areas ya yetu galamsey na abaya ne de nneɔma a wɔtɔn no kɔ ɛtɔ de bi odukɔ frifri ebre ne so a no akɔ akɔgye ne sika enti awura yi ene bɛyɛ me sponsor ya na ɔboa me nkakra ɛwɔ medidiem nana meni awura yi te yentem wɔfɛ ɛtɔ de bi a wɔhwim ebi abosom yachi ansa no wasan bekumase ya enti se meni sika na mafrɛ no na wapɛ kakra na ɔde atuma mame ɛno ana meni awura yi tie awura yi kɔbae yɛtenai kɔ kakra eduru bere bi a ɔse wɔahu ne bosome madwene mu yɛ mentanta kyerɛ sɛ me a meti hwei teaching adwuma a meyɛ 1.5 ɛna minya
ebeduru sabra awura na ebe ka kire me se wonyam ne kura no na tichi adwuma ne nso asasei enti no ma ba betena fie solely depending on the lady ya bibia ni ho enti obeka kire me se wonyam no na Krobea won na hweme me nsan so hye nanum me kwa akoye me masem ben kire se mintumi nka nkire ne se ebia onkoyi ntumu anase maninyi after all on na hweme enti de akoba ye ne se yetete ho na watwe ba ko abetwam na watwe mienu abetwam ya da sori anopa tututu awura na asem wo ka ye ne se nyinsan na sei ade na besne ko enti oka ne saa no kwa bi so no aseye mede asenye mede nanso na nya abasa oka saa asem ne wie ye de osande beta ato de amame ne se wa hu se mimini ni mienu asetena mu no emwa bia mfiri meme nchen emama no enti se nyinsen no asei dia ontumi ne mentena bio Nana Krobea ehono na mihunu me ho se me wiase nyina apem me ye madwe kura se nka de aduro ne de me wo fa dada me abegya makwantimfi ama oba obenya me benya ano a wono na aba be ye menya nkopon wo kuro yi mu enso abeyi mi amade a Nana Krobea nka me kume ho nanso mihunu se menya ye be me de be bia sa hawi beba Nana Krobea oba na jame oja mi wie ye no me nso me ye madwene se mentena faako enti ye ne yetesa bidimiti bepempem enti mi hyase se me be krom wabra me meye hwe na me namu me padwuma me namu me padwuma pekin kran na me ko ensuo wo site new site ya hodo na me ko enkakran Nana Krobea sisei menye adwuma beye abosome enum ekonsia abaya ne nimi gyae entem no mabenya adwuma na menya adwuma no akora sene na mete no sese mi ametumi hu se adwuma ne tua me yie enti amama hyehye kama ya magina so as bema na menya baabi nso a mahan me dan ya matoto me neoma ba ko mienu bi na masiesie abaya no oni mi gyae no ne namfonom enso wo mpotemu a yete nana dakro me wo ho ena na damfo ba akosoma ma ye befrɛ me koya abaya na uja me no ono na ede enkutudwe egu fom ewo saa ne nyonku nanim adene a opese osane metena bio na de wom ne se Nana Krobea se nyinsane a awura no ka kire me se onyim na asei no me hu se awura no ne fusa boso ya se ode ensanie tototo nioma ani hwa be yete se bra wo ka kire me se onyim no eba no eye se nyinsan no a nanso de wodi nkan koka wo baabi ma wo bi bo mamane ne se onimi gyae ma mi nyinsan ne se ye no oni bema foforo kokotenai ewo miaya okwa achimani mu baako ema saa miaye hono emukro mu bema ena anyem no nanso nana se mehwa ade no pa wo makoma mu a eye minyinsen no a ena awura no ede kokoche obi foforo kire se saa bre na de medie kura no eho de ma me se awura no de echaupa akosi ne namfo no mu a ne nimmi nsumi ntwo mu pa sa abra na me ne tia no eto de bia omumu bi mpo na no sandi sikasi wonso emo ono mo de mamie entina na sesei mani aye me ntoto ewrei wo hwemwa waboa me ene mpempenso a abeduru ye ntem teye ene wo kasa asemwe Nana Krobea momwa me memfa nche ewrei se me ne ntena ana se me manen tonko emo na brabo na me nso me momedie gene nyem nyinsen no odi wani na ebuse eye wode na miwa ono nso se enye wode a enti samra wonyimu na ose pauchewi one ne betena na wagugu so se nyinsen ne ye wode a
ana enye wo de a eno nso ne asemisa owura ande na asem ne bae metoma no ose nana misusu se nyinsen ne de eye me de anenso osuro se kwan a wo fa so a wodi gya me no obesan de se nyinsen na kwama mkire se wodi akwa akoma obi nso dada ewo me aye na okwa achima no enti akra momwa me adofo ne atiefo asemu a owura bi edi aba bedan yen ena awie enie sa asemwe krachi onye day owa de chame akra odi aba but mamen kan kire matiefo se asemwe ya owura yi kan your voice note na kire wadwen ewo ho number odi be fa so amame ena wie eye 0536 222 554 0536 222 554 also your voice note WhatsApp voice note in this case Krachi on your day obo okra ya asemo dia ma asem ne kan din kakra nyinsen no enti akwada awura ne mum ena nsembisa wo ho ma no se onim se na nyinsen ne ye krache ne dia ena ebi ahokyere enti wanfa ama no dia ena wo se wo ma ani da ho ho no ena asem no wo no na emom se eye obi nyinsen dia eni se krache no esan gye no se one ne betena sa awade fi se obi nyinsen no o gye no agugu so dia me fam de me hu ne se eye bone eye nye papa eye mfomso ne sa ne ntine se wo moa bi se wode beboa no se bire bi atwamu no obe oboa ne penti ne wono so anya ba bi asi na obeboa no dia eno dia me ne ya adwen wa bra nyinsen no enye ne dia na se nyinsen no eye krache ne dia awura no mpai mu nka se nyinsen no eye krache ne dia na emom sa abra na ho kire na abrante no ho kire no nu nti ena ma no de koye se ye saade a enka me metu krache ne fo ne se enka wanye na obo opai mu kanso se nyinsen ne ye krache ne dia ho kire nti ena ma no de koma obi a nipa na gugu so abusumi nsi e konso ni o wagugu so abusumi nsi a 6 months to 7 months eni o awo ende akra se ye ne dia a because ya se me nkamfo ma ne se ye mfa ne moja nkoma obi agugu so kra na moja ne ye ne dia for 7 months eno dia moja ne ye ne dia se me moja be kwa ko di ba bi pa de eni nipa ne gugu so 9 months kra na ye me dia amejema de enti eno de eno nko a de a enka me kamfo ama krache ne se enka wonye na won ne ntina wo se enipa de waboa wo pen no wo se okwa o mu se awura no anya de ebre bi de na wo ye no wantumi amfa ankwa ankusi ba ebre bi atwam no ebi kura ne wo fa pam no se nya sa awura no a enka wo wensa wi ko wensa trope ke ebi kura no anka sa abre nko ntiase enti awura na ye na agye nkwa mere bi nti ne se awura no anu no ho na so wasan ba na ye nyinse ne ye ne dia me de ho na migina afemian san hwade bi per calculation ya krache ne de sa asem baaye e ba mitrim ne se meninu jae na wotwemienu achi e na awura no nyinse foforo san baaye because wo hwe tabulations na ni nyina tali bosome a awura ne nyinse ne nya sese ya enti se onya nipa foforo de kokoba ne de a se ne ye kire se tama no ne mete dankrom asempana no na okwa obi foforo nsofa na oba oye dobru prayer se nipa wi ye te ase e recommend nso de mu obi twenwadwene nso ko na bintie de o se nia wo kan no de wo kan no o se awura ne ka kire ne se nyinsen na sei ende se awura ne nanim se na ase ya na se na nsei what you say ende ho na me hwe ne se awura ne mom na nsem bisa bi wo ho ma no ansa na se krache no betumi agye a wagye ana se ne ho na akere no no obeboa no apapa ye bi a waya ama no nti ende se dodo na agina awura ne so ende am kan se ye ne moja de a
eni sɛ nya ne mogya ade a na emom sɛ nyinsan yɛ asɛe no asan akɔfa bɛɛ ma foforo no wane na nyinsan de a ɛne yɛ bɔne a meka ne sɛ papa ya wɔyɛ ma wɔ no ɛno ɛna nso wobɛyɛ bidi ama no wɔ abra saa bere wɔ ho kyerɛ mu ɛno nyɛ awadeɛ ɛna sɛsi nso bibia ni adanse sɛ na wɔbɔtu ɔne nipa mienu na ne friend sɛ no wɔwie mu wobɛtumi agya besese ya na obi fo na sɛ deɛ ebi kura 3 days kura mu timi nya bi 3 days kura mu timi nya bi obi kura ne nurse bo no so kura ansa na wɔka yɛ so ɔne wɔntena bi o iko so tumi kɔ hyɛ akima mu bi a bosome ansa na wasan ba o sisi deɛ bibia na adi sɛ na wɔtwe mpena mienu ne deɛ papa ya awura na ya ama no no ɛno na me gyina so ya me de ka sɛ bere bi atwa mu waboa no ndi sɛ ahokyere nti na wɔkɔɔ ne sɛ nnɛ sɛ wasan aba sɛ nyinsan ne yɛ ne deade a sɛ nyinsan ne yɛ ne deade a krakye ne nye mo ma ne mogya enkodi baabi nyinsan ya yɛ de akɔto nipa afro nso anim o ne sɛ ne awura no ananim sɛ wɔne wei na nyam na sɛ yɛ no korɛ de a ɛne yɛde wato ne din kura me kura yɛ wato ne din kura me akɔgye ma de ada na ɛne wonsi ne pin kan kyerɛ ne sɛ sɛ wɔba na tumi anya akokoduro de nyinsan na akɔto obi anim na afei wahu sɛsɛsɛ magya adwuma nti o ma yɛ kama nti ɛne wɔsɛn ba ɔbɔ ɔntena ne baabi no ɔno nso ntena ne baabi ɛndeɛ me menka ne saa waboa ne pɛn waboa ne pɛn ɔbaa ne nyɛ ɔbaa bɔ ne saa ɔyɛ agyenkwa mmerɛ bi enti nɛ sɛ biribi saa si a memɔ deɛ wayɛ ama ne pɛn nti no akora me sese nyinsan ne ye ne dia ohwem ne ye nyinsan ne ye ne dia dia wonye e ma yemfa ne mogya ankomo obi what about so ba de ko ya pay mu nso aka se nyinsan ne ye odia na emum na ho kire wonti enam de koma obi se ne me ho akire me na matumi anyem ma de akoma obi ene wahu se manya adwuma afei na wo san be ka se ye me dia me sie ye me mogya wa ye me papa brebi enti me nsan anyi wontum o de na kire se me ho kire me bie mu a wo nsan anyi me ma wo sa kwa na so akora wotie asɛm akra chi di ba ye ya emfiti ase no hu no ma no woni bi o ahokire no mu no won ne tena ya na wo hu se de akɔ ne de adu no ɛden ɛne wɔtwe no sɛ yeye no ɔkɔɛ no wɔ bie ɛne ɔne ne kɔ di wieyɛ ɛne ɔne ne di wieyɛ ɛne sɛ wɔ so wɔtwe ne ho de a ne ahunu sɛ wɔnyɛ nipa papa abrantie asɛm ɔde ba ɛkyerɛ sɛ ɔno na ne boa no wɔne ne sponsor no wɔne ne hwɛ no enti ne nyɛ ne sika nti na ɔkɔdi n'akyi o wɔhyia no koraa na waboro koraa wɔ nante koraa na ɛnyɛ yie o enti ne nyɛ ne sika nti nyɛ na wɔnyɛ sika nti na wɔbɔ o na ebia wɔhunu sɛ deɛ adu no so wɔne ne tena hɔ a nyinsɛn no sɛ nyinsan no ɛba deɛ adu no sɛ duru saa no a wɔn mo nyinaa ho bɛkyere wɔn mo ɛni saa na teɛ deɛ ma me mpɛ kwan bi so na me na me ho ɛno nti na bi ama ne ka saa kyerɛ no nti na me ka sɛ awura no obi a waboro no asɔ nsa de wakɔ fie watu afiri ntaabodam mu de abɛda ne dɛm akora saa nipa wei no biribi esiiɛ no yɛnka ɛno nko amfa ɛmu n'atɛn o wonyɛ sure nso sɛ ebia na boy ni bie no trek bebrebe a no oba yi koi na ye ono nso mpene wo ba bi a ogi bi free ne hot sponsors a e woni bia bibia meto bibia meda adi sa e na krache ne nkan bibia nso wom e ma ye hu ni sa adwen de obetimi de wadwen abu na se ne okɔbɔ ekɔgye na ɔde brew abɛhwɛw ama ne watimatim wo kumase ya wo fa wo de ba ye mpo wapam na se ne wabasa akwada ne ye wo ba enu ntu bɛka sa wonye wo mogya ankodi ba bi me ne onyam na ade komo obi na wakotu ne din kura na akire wo ba na me hu se ya me dia me wakɔgye ma de wakotu ne din no megye ma de entimi dia me ka makra kye ne se ohwehwem na nyinsan ne ya ne dia dia wonye se nya ne dia dia amoa bi obetimi aboa no onfa moa no na emom se wone na da gu nyinsan ya nya ne dia ne so ne de ma wonye okay obema boys ya dwa opa se ogugu so no okay egugu so de mempe eja kwa me onso wadwen kyerɛ wɔ saa asɛm we won say asɛm we no akɔyɛ sɛ besipa ne konya haban no tase ne banimfo kache no me masɛm na me kan matuni din sɛ kadre krokyere danfo ɛsɛ danfo agoro de bia me no ka sɛ ɛma wɔ no me yɛsa ɔmde dɔ ɛma sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo bɛdɔ wa ɛyɛ no ɔmo no ba ogina no ma me yɛsa bi so no adɔ ogina fame ɛne yɛ baako ebi edin bi a wɔnya nti ɔbɔ ade agidi nti ɔpɛ sɛ ɔde ne ho twitwi ɔbɔ na ɔbɔ ne yɛ bibi ɛno no yɛ baako ahomɔborɔ so ahomɔborɔ bi na ɔde kɔdɔ ɔbɔ no ohun ni mɔbɔ
akra ne ka ne story kire no wie no me wo fa ne de me ba kuma si o e na me yese ma no e na wa pam me si abonten wa huni mobo nti ka de ono no si ene ma mfani kofie na ono kofie na ni na fora ka se oh ge we de o ya de o na boy we ni bi no won de ne ba e na de abehye no e na de abe closer o pesa de bi hye no ko no ba se de oba de e kai sa e na o de ba behye boy no ko no e na afi sika ko de wuska we da kwa me de wuska o nti wo se ne ma me kwa na opia no kono sa na ko nya bi de ba fi e no abia no na ono ne de nde o yusu ahumobro no de ne yusu ahumobro no nana so o say ni se ne dia ono ni time o de hu se ni se ne boy ne dia di ne bi abam why na hu se ni se ne no ne ka se ni se na se no se ono krache no e na hu se ordinary bu frisa bre no ya be mani abante we pa ka be dey baba no we nka be dey tro bia ka me be bono abey oba woni ni da o si on na si o se o hwe o boaw na woni wanyema o si ni se mo da wa ni se na se ni se ne se ye no nti ni se ne se ya be ma ni be ma wu se ni se na se ya be ma ni be ma wu be ma ko na onyem wo no a ma ni se ne se be ma ne da so tua o ewu yi nti jenji o se ni se na se dia akọ na woni hwe di ma me se de kwapia na aboa ni gan ira na wan pan nti o sa me fufuro me se me busu ani na brante na ni me wi abagene number ma san friends krate de me kan ni kwa me san fe na me kepa tu na ye be siw su anka hye o ma ye kan hu se time na wo se on na si se oboa wo no oboa wo na wo benya aba no wo se nyi se na senti ko o hia o na bra bom biem nti time na no kokko hye mbuso me no nti ohu boy no kwa me tima ka tete ge ni hu boy no boy fofo na ne ma ya omu kuma si out of 100 they move 1% people ina obetu aye faithful dia ma wo now kan o mo mususu anwai o mo ko treki se me nka se owu na o na so na o help me to do my market now okay me ko trek aba bosome nti bosome no abaya no ne ho sebi ne ho nya fe se be ma be approach no ne ho fe ba bi oko ye business no so sikafo o se frafre ni kokko baby 10 gram sa na o kan 10 gram obi nti na ba bi oko ye bucket no o sikafo ni o wo kwa wo do wo na he o nti obenye obi a batete ama no nti se nyi se na side akọ na so okoji obi de de behwel na ne wanya bi no o se ba yenye no me de ba ho o jira de abetana so o mani tsa ho o mani tsa ba bi otina ni se na o de abante no so so onye bi ma no se sika do be ma na ofa ma no o wu wia die ne be bam ka je o fa to ba ya ne se o ye die ne ni so na se akla ne ya ne ba o ba ji sika se di abaya ni nsi ni pink and trend se nyinsen ne ye de ya advice na me di ma be ma no se be ma na se na adwen ye ne se osusu se ye nyinsen ne ye ne dia nti won kan kira ba me de me ka kira se won kan kira ba ya ne se wo de won tren baby no so tren baby na obeboa ne se ne no so boa na nyame boa na wo se na so dwem wi a de ne ho we de obehu jeta ba o de ne beko omo ye wie na se nyinsen ne nya be ma ne dia obeji sika o de ye die ne no na se ne wo no so ansoma because on fa matu wanim so na wonyam na achofa na opa na opeso de ne nsant na bi wonyam no na dey enti wo be ka kire krache de se wo cheno ho obo so wa ye ne papa da me na papa bi o wa o sa e bi ko ka ba ya na kra ko ho akobi ni nya bi ama na ye ne papa ni no fa na de ba enye no fa da bi tie enye no fa na de ne ba e fi ko se ba kuma se enye no fa na be yiri mai e na ba ya ne be she ho nti da de very na wo twa bi ni sa ba ya na ko akobi nya bi ko be nya de go mani bi se we fra ni kada go mani ba nti ja ba ya ne ya ne ko de jon mani ni ne hwe se wo se e hwa ye do mama onu mama nsa imagine so do ni be ma o nti o mo na ni na ho ka sa wona pam wo no wo se ni se asa di akọ ni wa na o be ma wi be ma ko na o di ni se no na da so wo wo se ko because woni mo bia de boa no eni de wo se wonya ba bi de unasi umo ye du nti wo ba
ɛna wo san te wo sɛ me ma adwene kyerɛ me sɛ hwɛ kwa donto wa adwene kyerɛ wo sɛ wo yɛ doctor why the free woman wo sɛ yɛ wu so ne wa ba ya na ho no won pass mpafo bi na won ka okay sɛ ne ma me ofie a won tu ne abante no fo me de maka bi de ya kyerɛ no ye wie program ya message number no me frɛ no aka kyerɛ sekra de me ka ne pa tu mie sɛ obetia tie ni ye okay na ka wo germany ha ka so tura me bo no e wo gay ho na nipa yi wadi asema betu na nim na osusu aba na asum zei de ma so waje onka so wanye mana adwen anu na so mbo ne zei na he de o pa chen na o kai na nya obeje wonya nye ni obebo na so nya obeje se de odi ni nsusu ye ko se o hwe kra se ni ye de ha jo no di trick baba ye de ko di ba me nka o nye da o so odi a onya nye mbo na obo ni se odi a dalla okay we ye babedwafo adwenkyere na de obo ade ka de agya kwa mekan wonso awutie medinki aka se wonso wadwenkyere ho hia enti na me maamo WhatsApp voice note se mo de number no ebefa so abado but ade ba ko wei wo ho de ma wo nipa dasane awutie de wode uduru kwa yem bre jata yi ni ti na jata ebepe wache ware na wamfi na wodwanija wo kwaye ni mu se nkakrakra utumi ba beduru fie na nipa ni hia wo na obusa na mi dwanija wo no jata ne ye wo den onua twamko you own the person, no explanation ebinie into nipa dasani wani na ho ma menhwe de matiefo nso ka e de akere sa brantie wi na afi yemfa bi wa ha mamo Krobea, good afternoon. The family of Boba, I'm Casa Free Boba Kinan. I'm just so I address Otec then a Krobea will show you be a contributing home. And the Anna no say boom components a Kai Ejala Alia. Yen never knew the Emina the Yen, and in the Ezonia with Rekakra with us and an appeal. Oh, Krobea, good afternoon. Achana here, dear. Krobea, someone moving. Don't come imagine and say, Anka boy no. Onko ye DNA no hwese sakra ne ye ne ba sakra ne ye ne ba no wa ye de no wa je no sakra ne ye ne ba no wa je sakra ne ye ne ba onfa boni bia again dia ye ne bia onfa nche no no mun santena anya sa e bia oba na adwen se bia wa sakra ne ye ne ba no wa hwe na ebeto mre bi no ne bia na akra ne ye den enye ne ba. Pacho, good afternoon. Pacho, my dream children say edu baby nyankopon o you free baby ansa na weshalaba heading pass oba no te na ho chiri mo apamo no nse wa ye no oba na de amwa. Krobea, good afternoon. Ma wa ha ewie na me nhyira ene edwuma pa obo papa oni wa bedwafo nyina mo bo edwuma me de oba ya Krobea asem no tie mu din a ebetumi abasa nyense na ebe ma ne dia na ho kyiri nti na oba na edeko kofa ebe ma foforo ebi kura be onene wo ho na ho kyiri wo mu okoba be ma bi ehu no ebi ono atete kakra ma no nti oba ne hu ne se ana ni sa me ni sa ma no mu enkotena ami fa nyense na ehye no it can also be say yam pass say na before obeka chese nyense na say na many won't Martin Necono. Maybe I will be a chassis so air bottom or baby, tea quickly. No, co share when it be an insane. As I by normally about a winning insane, as say, yeah, where would the grab a saying insense here? Inti so per or barney, dear, or has no so kind more barney, dear one or your poor barney, dear. Or more barney. Ma, Uncle J. Ninseno, and name got Nangusu. Or my name, or we are, or more can you DNA. So I didn't as a barney any dear. Odona onene ntoaso na nyene ho ade nware no mombo amabrabo senye ne dia o mani fa ni urade enkoma no na se bia nipa kroso ni na agyan no face obeba ne ho back dia e obema na ne decision but e bia no nipa kro no ko da so ne hyehye ho wa hwe obenya problem ho nti onye careful nda Krobea mechia ne wa bedwafo media ne David Asante the Kasafri atonsu Krobea he asem ya I have a spanning the queen. Anonymous, yet I send the banyans for. Kakra make Kenyana, say.
sɛ ɔgye ne bio deɛ ɔhwɛ condition deɛ ɛntumi ɛnyɛ yi ɛfiri sɛ ɔntumi saa mɛka nkyerɛ ne sɛ yɛ ɔno ɛna ne ne anyinsɛn wɔ abere a wɔde akɔma wo bi a ɛbɛyɛ yi nti madwe nkyerɛ ne sɛ so ɔwɔ mmoa bi die a ɔmfa mmoa no kɔpem sɛ ɔbɛwoɔ na wahwɛ akwadaa no deɛ ɔde akɔma no no ɔmbɛhwɛ akwadaa no na mmom sɛ owie ne sɛ DNA bi bɛba mu na sɛ DNA no tumi prove sɛ ɛyɛ ɔno ne deɛ adeɛ a ɛne wɔbɛtumi agye gɛɛ no no ɔne no atena na wawaa no mepatwɛ madwe nkyerɛ kakra no. Hello. Na ya Krobea Asante. Awie Awurade Nyankopɔn asomdwe nka wo. Nka wo no odwumayɛfo nyinaa. Asɛm ya abai de idia ne talented Mark Mensa, the gospel singer Homeda akɔnhwɛfoɔ asafo. Na meme de metimi aka ne sɛ ɔbaa wɔne ne te a waboa wa bedu ebere bi a ebia nka Nyankopɔn ebibie kwan ama nso no otimi abɛboa ne bi na ɔsinyi sɛ afɛ eduntimi ne ntena bi mu a ne nua na wɔso ohu adwenkora a ɔbaa no de kansa asɛm no edise Nyankopɔn yɛ na dom na Awurade si no na ma yɛsɛ ɛnɛma fefɛ nkakra ɛma nsa mfa no ho nkɔto asɛm mu efisɛ saa nsɛm bi si no ahɛ ɔka sɛ yɛ nisuo kɛkɛ nso ɛnyɛ nisuo kɛkɛ saa mede mehu ne sɛ me nua no ɔmfa ne ho adwene no ɔnwene mmienu sɛ ɛbɛpaa de a sɛ mmoa bi wɔ hɔ de bɛboa abayewa no a ebi tɔ ne nsɛm no ɔbɛboa no ɔmmoa no na sɛ ɔbɛsa akɔgye saa nyinsɛn wei de ama no ho deɛ ɛma no nyɛ saa mistake no within the talented Mark Mensa Kronoma Francho Universal Church of Jesus Asafumu na mewo. Good afternoon. Nana Krobea. Nana awanya kupon shira. Na onya okese. With you. Because on some now can anointing. Papa. I mean she said dan ben na utu ya fosa. Bidin ede kwadwo. Dodo na afrɛ kwadwo bum. Saa na afrɛ me nti atwema akofo dua. Na Krobea mesrɛ sɛ we dia no ode. Na ne kan nyina ne sɛ ɔma ɔbaa ne wo sɛ ɔdɔ ɔbaa ne dia ɔma ɔbaa ne wo na onkoye DNA. So ye DNA no na sɛ akra de ne ba de a ɔnto aso ne ntena. Ɔnto aso ne ntena. Ko nse nyi sɛ ne wo ɛna onim sɛ ɔbaa no so aboa de pɛn de a ɔnkɔ so na ɔfa ne nhwɛ ɔbaa no sɛ ade yɛ adom na ɔbaa no wo wi ɔnkɔ DNA sɛ yɛ ne ba ɔmfa ɔne gɛ ne nyinaa mmoa a lady na aboa ne pɛn nti na Krobea so me de no Nana no heavy me chawo ne ku phone na nana ode me ma sida fe na mabaso akasa frita funsha su moro market first born information center sambe bim ku hariti ana me de ka me kwanka me ya be ma na manager no Mapa moya boa Asante mane o my Ghana you media de kwabenata ne kasa free be kwa dominance do na afri me kufuado me tintinenti no Krobea asɛm we de ano odene ya meka ne sɛ ɔbaa no aboa bɛma ne paa firi sɛ sɛnka ɔbaa no ɛngyae bɛma no a anka bɛma n'ani na hɔ ɛmo kɔnkɔyɛ adwumaden ɛnya sɛ sika no nti ne sɛ ɔbaa no aba sɛ ɔba bɛpa akyɛw a me deɛ ɛmo ɔnyɛ ɔbaa no mmom but ɔmoa bi a ɔmoa ɔbaa no because ɔba no wɔni yɛnim ade foforɔ san so de ba on the onko baby obeko na se mo bi bobo ande a omoa no but oni oba ne ntana biem ene ma bebiri wo obenya foforo no na akoso abomo bra medamase pa nana chia unu wabejofo nyina efe mejata mikase free tafuzongo ja me ko amadwen madwen kire nyina ne se onfa nche
Obano, no, Nentina. Simple saying, sending Yanni Bimpa. And now Papa be a wire man and red chum on Fanchano, no, Nen Santana. I drink children, it shall be a. Hello, na Krobea. Me mo ha wonu apamfo nya. Medin o say US. Tata ba adamfo ni. Tun for blani. Madrid kakra me kire say krache no de odi awura ntem de sie nyina no pa. Manin fan chentimpi na manin opa ompene so na mo manin fa ne ho nka no kobim se oba ne be wo wi. O wi a onko DNA. Se ne dia onwene ana onka hu se mebo papa no ne ntra so ko edie ne nyane dia dia o man ko ne baby na office o mo kakra be babo na onfa mo no be de masema no say US magis ja Krobea me de misusu se ma be ma no ensan je oba ne bi esan se asitene mu no bibia tumi sesa se ne ho san akɔkye ne bi mu a obegyae no nemum boa oboa no nti o mo bia obetimi aboa no sadamfo nemum ommoa no so osan ene no asan akɔtena be de wase Krobea we dey make us free as you fear and we dey na ablantie na vanche no na say onko he ana say o ma akula na o ma ni mi o wi no ko di eni di a aza akula ni yede ba no waje. Hello eja Krobea efrem Emmanuel Kofumensa me kasa free da de entem asem a mo kae no e bia to mi da ensusu me de me ye de oba no ma engine biom and foto metumi adama mo say be ma no on pesika kakra no fa ba oba because oba na konyim aba enti wuji kura mfaso no bi obi moja o si wonyim no nyim ten na asai ena wakwa asade enyi sen na aba dia enye be ma no nyim no enti on pesika wa boa no pen ti on pesika no fa so mu no me da ma say Nana Krobea oba happy ni from so far what you say. Nana Krobea na ewie ni o dia beto so yi. Na me kire ma dwen kakra. Ayi nua be ma no oba no waye ne papa waboa no. Nanso nyinsen na ewo ho no. Ontimi mfa na adwen emu se eye ne dia ananye ne dia. Enti sese ne dia animu ye no onkai papa yi bia oba no e de ye boa no. Na se wono so wo mu bia onfa bi emfamoa no na se nyinse no so still ni tirimu no ohunu se ne dia dia eni owu a no aye dia ni na odo enye humobro odo eyentiase medamase nyamenka mo onye bi Krobea ma woni wa bedwafo aha ewie no bo adwuma mo program tie pa de na nama be ne first time me send audio Krobea abrantie no me de amadwene mu anka ontwen na ba ne ngo nonko ye DNA se ba ne ye ne dia anko ye ba ne ho ade no monto ma brabo so ebi a ho chene ma ba ne entumi nyina no se nye ne dia na se nyinsen wura emedi a chire se wo beje ne ba ana bibi sa dia wetumi afa ba no so do ne dia no afa ba na ka ho wa hwo na sabre yokoje nyinsen ne betena ne so no gugu so a emwa no efise onim se ye ne dia ananya ne dia na so binyi se na gugu nsusu a emwa ti besre bebre onya botre no onwie Hello Krobea boy guys ni mikasa free kunsu ya beka nyina ni se simple and short mando munye die ni test ni unie ewu se ni dia nko ade awonye insen na omwa no hwa akola na bawale ndi munchejiri Nana Yaw Asante Yesu mama ga to resisi mai ni muru market ya body mai iti o de nana minian case na bande de ten say me de me na nka o sika from no betima aboa na o mo na se de be ya obetima wo no akoye die ni o ye die ni wie na se akwala no ye no moja no age no natena no matter what say bi obi na akoye bi na so bi ni nana Krobea ya frame nana kwesi me kasafi Vietnam Krobea dedi kan be man on function is trim say the created monkey is still a monkey oba wa jimi a kyerɛw wo ye den chew obasan jimi a kyerɛw
nti ɛyɛ nhwɛsodie ɛma no paa sɛ ɔbɛyɛ very careful girl no sɛ no ɔbɔade kyɛ America no so ɔbɛboa no sɛnea waboa no pɛn nti ɔbɛda no ase fine pa sɛ wɔne ne tena bio paa deɛ sɛ akwa wei nim no ne ɛka ne sɛn ababaawa yi sɛ akɔtena deɛ a ɛnɛ na mɛka sɛ ɔyɛ gyimi fo na mehu bi da ɛti no ɔngya ne life ma no mɔmmɛn no koraa ɛma nyɛ na ɔbɛnya correct one a ɔne ne bɛtena mɛda ase nyame nka mo okay mo ada me buru mɛsan abɔde aka no nti sɛ de aka me mo yɛ nyinaa no mo ntaa mo twuku bɛsa abɔ mo ayɛ adeɛ paa adwenkyerɛ a adɔfoɔ ne ade hye akyerɛ no mo akyerɛ mo nimdeɛ yɛ adaa ne daa mo nso mo de taa yɛkyi ɛwɔ dwumadie mu nyankopɔn nhyira mo paa ba Dr. Manko abedu doc akwa akora yaja opanyina ho te sɛ otwiri ampo nyankopɔn na dawroman na ho de mitumi nti very good ho de pa metiapo ya de nyankopɔn ne ase sɛ na wiei ɔde wo firi awurade fie aba bɛka yensa ɛwɔ Otec FM awurade fie heba center edru dwada sɛ yi a ye no bompu ne mpu sɛ ye ne hia nso sɛ yi a wo numa pa ene wo ne pa nyankopɔn na mo so nso ye de bo adasa no ebi da yanim ebi nso ye fon so amanfo frɛ ye mu bi boy amane ene bi nso ye de ba besi wa akasa wadim ena wie dok ye ne wahia kasa frɛ awurade fie kyerɛ ye akora we de meda wase bi na mafa akonya we so achiacha madofo nyina na mafa akonya we so nso asere otwedi ampo nyankopɔn ni nhyira kese ablame wo fada ne to ya e kata na chi no adofo mba be jame sa adofo ni nyina mesre awurade nyankopɔn sɛ o nhyira obi biara amen no ntu obi anso ka do hwere wo ye ho titiri nkunyaman sɛ de akora de fefom be ma memene da no agi nsamu wow domo mu free krum ho bae e beta agyakenhene so mu tire so e gyakenhene wo krum ho ampa no betra wo doso because nipa wu a wo chinsem ne hu se wo ye papa wo bekɔ heaven abehu ana so nka wo behu ko betra wo se um se de osi beboa kuro no wow ya de bobo bi de cap ma ne ade no ti ma domo bae ye memene da na ekora gye yensem wow nkunyaman ni nkunya abusua wo bae nyina atra nkunyomu ho me se ahemfo no betra wo me ye ni nyina buka ni nyina wie ansa no mu nyina kose wo ma ye nana kwabla dade ba kurumo no boboa wo mu entu me so me fa akonya kase we so afa fidikase we so agina tiwasefo akonafo anamu ada wo mu free dunkwamo nkunya potamu wo ne dankyirafo mo bae nyina ne wasama nyina igina onyankopɔn mu buru hu so tumi so ɛde obi biase ɛwɔ awurade din mu nti amen amen akora trans na yɛ dwada du se ya amanfo mfa nkyɛm nim se bia last week omute o maso sen ko mu tie doctor na nso ye na se dwada du ayi ne buka kane ne se yi se fi ba ne dia na esi fi keke ka amanfo nsɛm na ayi ne ba so no me nsabo ansa na yetimi apadiem na se mebrɛ ne nyina akɔka ho nti amanfo nso mfa nkyɛme na emu nso ne nyina nyankopɔn ekyire ne tumi omo oso mu ba no mba ma yɛhwɛ omo omo nso mba gi nnura omo nso mguso omo yɛ ne so no mesrɛ awurade sɛ otwiri ampo nyankopɔn nso mu yade so bi nso ayɛmfunso bi a David sɛ awurade mmɔbɔ na fa mfunso kyɛme ne sam yade awurade mfunso nkyɛm no nso mu yade akora atrasi ene ɛyɛ dware de me na agya wiase ese wɔ obrempɔn kɛse otumfɔn abrempɔn ne bi na ne bonkum hene na na priao me ka sɛ de wɔn obi atom se nya akora be ade a TV dia na radio no wɔyɛ fro nti akora wo de me to ncha kɛse ma ya trasi ene yɛ dwada ya trasi a yɛ kyerɛ kwan yɛ de no ba to dwa ona obi wa no ho dodo no da bia no ada no woman boss yi doctor da bia ka sɛ beto da na mi wura yare den na ase ayire tan wontumi nwu so na me person ka me mfro mpo na ka kyerɛ maduro bi ansa na message ansa na me de na ba nso miska se da bia doctor se number yo nkoda ni ho no ma twere ama me ti o ke kanso ya no ato bu na me se mate abura enti wo mu a wo mu timi bai ho ba gi nuru no ye de number na itudwa wo officer wo be fa number no ekina bi na bi anya wo betumi akoye onua anya onua betumi akoye oba ankoye oba nso betumi akoye bi a sabi wo hu kani enti number na me de betudwa
mi kasa nyina wi a wo de me sɔre afrɛ me wo adu nkyire bi a wo de na so wo asɛmbusa bi a betimi abusa me enya ni nyina na ebetimi abobɔ ho dawuro betimi aka ho asɛm enadwoi obu ane hawo ne so na bi anuru hɔ ade fa ha no to frɛ doctor me hawo ni o nyankopɔn adu betimi aboaye ne ate so wo ba awurade fie ho aduru bɛka akyerɛ wo yehu yeni ho aduru a yɛbɛka ɛno bi bai ɔde ne ba na ne nan mu abu na akoa na me so we de won fa nkwa alaba no mu nkobu mu sa entre no anya madwuma me nkwaje nka ho sɛ yɛ madwuma so me ka no kure ma ne da masam so kwa alaba umbebu no masa akyerɛ no foforo ntu bi hɔ ade anya adwuma na anya ntuon so ɛyɛ adwuma na mmom de ebetimi ayɛ no awurade di mu de ɛbɛka akyerɛ no ayɛ ntimi de number na itudwa me sɔre afrɛ me sie ni baabi ɔkrono no mbosie Red Park ɛho na ebutu ayɛ di adwuma so afo ka no kumase kroduo mu na sɛ wo ba krono no ma usu besi atwuma kwa homa Royal Bank na anim hɔ U10 so hɔ usi akroso ukroso apraja afo bi wɔ hɔ wo de ebuso nso mu nkyerɛ bosie taxi fo no wo kwa do bɛka nso wo kwa awurade fie wo bɛka sɛ hɔ na ayaresa wo mdo bɛba asumdwe kwan so number na mdi tudwa number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 akra ya trans da bia me see trade here ayese kokromotie no tie wuntimi nsan ho mopoma ne yi obi anso no ne tie ate a ye nam kra nko hia be hia ne se bia ho mbone because me ye hu dia ne nan se bioni mienu nyina akra ni won so otimi bo odi we sha asha timi nante obi so nsa we nyina ni won so to enti trade da bia me ka se enne da bia me transem di ka bo ho dawuro na mmom mbagi trade duro no so no mu di adanse e wo awurade din mu aduro no ye adwuma ahoden kwa so ntindi ye kasa de ensasi ye bo se obi anu abagi trade duro a wo de opa me betrans one friends mbagi aduro bi anya adwuma ene na bi aduro no wanye se wanye wo ba awurade fie ba center ye hu se bibi na ta kira ye kire wa kwankyere ibu okra tron ya ye wadura ma akra nsa na ye de aduro na ye ahye wonsem ho ye heba and spiritual na emu nsɛm keka bebre ne nkeka no ho na emu ya bufu nso betumi abodito dito nya nya kopon de akyɛ yɛ tumi nya awurade de ama yɛ yɛntimi nyimfuro na emu yɛ hunhunu nipa ho oba hɔ a ehu ade na ehu a na amu akwankyerɛ utie nu masɛm na adi so pepepe na akɔya obehu awurade ani munyam nti wo mbagi tire duro bia no baka mbagi aduro no me ho antɔme nti wa wutie me na awie obi wɔ se mitine mayim dududu obi wɔ se ne tini mu hyehye no wɔ se bibi ni na mitiri dwa me gagaga ɛbasa na mani ya tutu agufom akrobu a mesiti ade no wɔ se me de asa no ma na some wɔ se me de mitini ɛbasa na asomaso obi wɔ se ama me kon ne me kon akyi nyina nkasa nyina mu ya me ya obi wɔ se miti no ɛma ya ne mani na mani problem mitin start say ɛyɛ me ya na affect mani ama yɛ se wɔ se me hwɛ light no rombo ato wɔ ho me hwɛ foma na foma yɛ tenten ase sum bi duru me ase bobi na ayɛ mani so ya me hene oposa na ni saafo ni nyina ba na ba urade fie ba center yɛ ma wɔ duro na aduro ntimi ko yade no na mmom sɛ ɛtade a bɛ ma wɔ taduro ankasa ɛtaduro yɛ ma bi wi na asa akyerɛ obi awurade fie de me so ba hɔ a enuro no da nansa ne wo ma bi sɛ sɛ wo ka wo kasa sɛ no kure de ɔde kyerɛ kura dɔs ne de ɔde menam sɛ ade no ayi etirimu ma da bia kyerɛ na awurade nso nam so bie bi so kyerɛ ɛna anya hwe kura yɛ busua fie nkonwa fie bonkum nifa nyina na aduo nko a menya koduru fra wo fina na wo frɛ abraba gi bi wo frɛ abraba nti ado no nkomitirim ti yɛ bi firi ma na yɛ de bia da de bia hyem nti sɛ wo tiem na sɛ so de wo ti ade akranko na sɛ ti ade na kɔfa enka bia bo anum untimi ni nipa nkasa ni asumsɛm a wo de sɛ wo de wo so ayɛ aduro nyina na nkɔ a brawari fie me nkasa bra bɛ so hwɛ brane ntu ase ma wo good because kyna your brother e brother yɛ ntrase kɛse ka ne se a nyɛ brother nkwa ne yɛ adwuma nso adwada yɛ na me kasa adwada me kasa na duo ne me kasa kyna yɛ trase yɛ ntrase kɛse na mmom ya wada de wo mo mpa humu nsɛm ne de wo mo ta ba hɔ ya wada pa na aba ya wada wi a no kwasi ara ne yɛ bɛ trase ne bibi a wo yɛ kyerɛkyerɛ obi a akwankyerɛ bia no kwasi aba ne de aguna kwam de kwasi aduru hɔ mo mbaba yɛ duo yɛ nsia nyina tamba aboto hɔ ne yɛ nso bi kɔ hɔ yɛ awurade fie yɛ kyerɛ awurade asɛm wi bɔ mpa yɛ wi a yɛ nyina yɛ wuram rituals ne sɛ wo afisa wo ha ne amane no ya sere otumfo nyankopɔn ne tumi kɛse no ma yɛ wadwuma ama na nso de aseda motwe de ampo nyankopɔn enti wo a wotie me sesi a de wo de tire ho ade bia de wɔsem
adano ma bia me kasa obo ne ba ho ni tiri ho kasa ese na million no odi nipa 3 ba me ho wo sa di adanse ti wo se ne akora no wo bobo okoli kwotwe na mo se me ba akora man kranka na mo be so amam de abrew no so first no me ba no ntimi mpie kura nko nipam ntimi nkasa nipa ho da bia na ne kokokokokokoko enso nango paadum wo kasa wo Otec ameti na me so Otec akora na tumi anya ho toma papa ne sa de nipa miensa na edi da chi aba wadu ma we kura no asa afran so wadu foforo ba wadu process fo bi bai na ma ba ko frame no se wamma se tumi wo awrade fie papa powerful enti ya kasa wo awutiem ye se bia betra ye dua num da bi penimfo so pinche nsu na ade se koto obowa na apusu ni numa na abete na kankan enti a kina ye brada no wo hawa amane a mesro sa tutumi kafa bla awrade fie ba center ye ka ne se ni bibia edisika na eyo kwa acha de fa esika na de ye enti ye ka no obo obeba no wo se me ba behwe ne masa akọ ye ho ye nhwa de enko omu ho amema ho obo ahon so abra oba nso bo se tumi ni ahode ho ye ka nse ne nkase echinchim ni pansa agisika kase bi odabi ba wo kọ ba bi a wo so ofisika kuta because wo sika no duru ba bi kura no wo kan ba no ba bi a Psalm 72 no wo se na wo bompa ya Solomon wo se na sabafo ni siba be so musika abrew na so bompa ya mom da bia no ahira wo mu a wo mre nti nkase wo sore a wo kọ ba bi so ko penshira do nsa hunu kwa ko penshira da bi wo ba wurade fie ba center wo ba mi sika untu sika nwi obi timi frame da suo mu kra akra na me ba sura kan bu am se pusaje ne fa twine mu ya o se doctor na wato no me se mfa no nko hospital ya kya ya mnyenya pusabi na fa twa nka twirogum na fa sa no bo se na no ho ato no nam ne ba bi ni nyina ye bo amanfo wo sa akwan no so o frame wa asomdue kwa mu a me so me kire wade asomdue mu na obi o frame wa se ode nhye bi hye na me se wo ya sa de da bi o se ni pa bi nyina nya ho brase ya me ho ne ode do yo ho wo busam bi a ode busam na abotre kwa so na wo be hye me a abra o ma ho ma misika dia onya me clearance amen kire ba nso ye mfa sa entra ho nti wo a wutie mi na wi a wutie mi obu a me ka esesi an ye funya dia ba wase mi dia dia to me na me ye funya me ye fum ke kam den asemi nu abosi yo tumri ka bla wari fi condition no condition no enum bi na ho nto da bia se ba bia tokro da bia edro bewura tu tra wa e den so de o so aso yo ya fa aso ya dia bla wari fi ba center obu a me ka esesi obu a bo so anu akwa me se wa ba mo mi nsem de mam se fa so so wi akoko na ye won minimum no bo se ni nyina na ejai na no ato no ntu ba wurade fie ba center wo de me se wo de bra be so hwe na ba bo se ho no ye kire nura ankasa nye se bia ye fake aduro bi se me gina yi so internet bi so na me kire wo me mo aduro mo se aduro ne wadu papa me ka sesi a be ma bi tie me ka sesi a obi ono oba bi akoda akodi mpam agoro ama yesi a wanya nam yade wa kwa enko obu okra na se bi ono hunhun bi na akoda ene wanya sa nam yade obu on so spiritual knowledge adoni obo se captive oba be fa no mu on be da be obo se na ade na ba den wo ado o sa ade bi bia bra wari fie ba center ye mu oduro ni amu akwankire no akwakoye na mo spiritual knowledge na how no so no ye de na chiwade aka no no ade obo okra nu ntia ma na adwuma sam bi bia ye basa spiritual knowledge nti oba bu okọ relationship ma se na agu obi kura wa ne de no kura be ma nya hye okawa na okum be ma na to atwene so ne na twem pra de on yon fa ho ba onya hye ne kawa po bo se na boafu obi kum be ma no amana ka won ko a udi wo sa de ni bi ne se ofise ye hawa udi tutumi kabla already fear ba center the number ni tudwa me so le afre me number ni 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 see any baby I work Kronom Bosie Red Park wo de number anya fa wi a o ba afrem obu on so aho ha titu kra kra o mu be ba ho pa no o mu head am from ha adwene no apie ho ba wa be sori be ha no bo se o ma ba o mu be ba ndo mu sade be chi no o so kra mu so mu titi akunya no so enti wo tie me a chan ye brada wo tie me se si a wo de asanyo bi abo bi atofom ye frɛ no stroke no wo de blawrade fie ba center wo ba na se ahombone bi na atia nipa kro yesu na hwe ho a ye de enhuru no anse ye de na chiwade aka no na nipa kro no ho ato no wo tie me se si ana se wo de wo so tie me obi wo so obeso de na odidi wonam saa de na ha nipa papa obeso de na no mo bi pam no obi obeso de nipa o ma wuo nko a na ohu mo na brabom wo de wo office sasa bi esan wa wo ha wo tete wo
wode tumnika ochina entrance kese no tumika bla Awurade fie ba center be hu one on one o pese ye kono spiritual be kono spiritual o pe physical so be physical ma o emfidie nso wo de check obi anso enye obi asika wo ho nti de oba Awurade fie ba center ni nyina nso de oba doctor ebi ampem be hwem ni paduam be doctor nurse no be hwem ma kama o pese ye lab bi anso lab na be ni nyina ma kama nti sa wutie mi a wo wutie mi sesi obi wo se me de koko yade ekranko yade bone pa ayade a wo ma bebre okofa yade bebre beba enti e friend koko ba ko besi wa ebetimi apai ma bebre utu ye na ho na tie kra gu fom abo sa fifi enti mpanfo hese yade we kofa yade ahodo bande na e friend koko enti se koko no nso pa nso na de abufuo na ba bo se ya enti ni bibufuo asu koko apai enti wa wutie me koko bi obu ane de sineto obi nso de free stola na obi nso de obonsa sabi owu a odidi facha me wakọ private awie no bonse na yi no kokobo na pie sa na bonse kokunu sisi ho sa be ne ye obebra sana otimi aka ahye ho wo a wuti wo sa bia o de tumika bla Awurade fie ba center ye ma ho aduru obi nso se me kọ private a se mekọ blood a bonse moja no betu na ma wono abu okro tu na wuma bi ode ne baba ye etimi tu no na akoto hospital no mabo ne moja ba nso de ba Awurade fie no ya man aduru nda biomancy yes omo hu se tumi ni ahode wo no otwedi ampo Nyankopɔn de adom san krofo no nyina wa wuti ma okoko nini wo sisi hu safo nyina ochina wo de bla Awurade fie ba center aso opekoko aduru ana odin ni bi ya ba ma bini a wa kwankyere nso edibia de egu akwa mama enti wa wuti mi sesi ade o tie mi ontie ni ye obu wo se me wa na meto ase twetweme obu wo se me na ase hyehyeme obu wo se me na ntika kra bi ana mabre obu wo nso wo se machinka se ni mu ya me ya obu wo nso wo se me bo safo nyina tumika bla Awurade fie ba center go ya wo de kroto abu akwa abo so ho ana da bia na ayi friends ayi asi no ayi kotreko ya de akra ya papa ne ta kum ni panso wo de se bi wo bi so a bra Awurade fie ba center edu e be kire no akwa na ho ato ya kire mu nso a ya kire wa na de ato utirimu ye bedu da bi no be pa da bi a opem na bi na mi ni ho e bi kra na bi a fa matu kwa akọ ba bi na bi onya doctor na oni maduro ni de doctor me ko no o jim scam kire mi sei enti me akwatra Nyankopɔn otumi nti be dai e be ya adwuma enti wutie me ade tie me tie ni ye bu ameka esi an kidney problem ne dia abadenden dia mana nase nyina ne nase wo se me mfini ya me ya ba bi ade no wono ya ne ya oho hyehye no wo de wutie me a ka akoma to yam wachina bla Awurade fie ba center abane nso de machine hwe na so wanya kidney failure ne bia Nyankopɔn adom se de asia ye bia kidney stone bia ye ba mu waduru nkwa akwa de afa se mekire wo mpu wakofia no akwakoye aduru enam san so me sa akire wow because me ntimi nyensi wo mane ye ntimi friends ye de ye bibiduru krojen babu wa so oposa ne mono ade bu okra mfa nkaja medubu am de awia ne noa ntuba Awurade fie ba center bonse tumi ni ahode we wo ye fonya de adura so bi di pause nipa na wo wadi awuwu no mama obi na anoma ma na ho ato ene ye friends na nanom aduru bu okra tubu ntansi so e ba na so na de manipa no ya na ye mu akaka nyina ne ko ni nyina ye Nyankopɔn tu bonomba no ma me bio fama ye ya me sore nkai ma mo ya de edi ni nyina wo ho eni afo bi bia de momla number na 0241 09 39 15 0241 241 09 39 15 and 0549 20 66 33 utiemia uwo henia tumika bla Awurade fie ba center wana abo wa tumika bla Awurade fie ba center yade bia office yade krankro bia da so bia wati aduro so tumika bla ne kasa obu anasase obi dia fini nsam bla Awurade fie ba center ene agi obi asase 520 acres man no was ma bread 12 years ni ba Awurade fie so tumi wo ho ade a kire no wa ho ya kire wa umu enso na tumi ni ahode wo because him ma say me ka say Elisha me ba ho no nka wo de won say be fam kwata no abo Nyankopɔn pa wo simi nkoto de adan mu keke na esu apa pa ne wa ho we kuro mi nkoto mu na wo so sa na mpa ba be kire wa kwankyere bia mo hu sa ade wo kakra bo nsi na abreki sure good obi ba mo say wona oni yire di no ma bi say sam kokoto fi besen fa force discount ho ka kire Awurade say de besen eti se nipa akoma no me pa mu gu ama me nimpa wo so pa mu ka no ma ni nyina kire straight bese keke say besen ya akoma
enti ade ya no madi abo betimi di business you afra transfer sia na nyina yangopo tumi ntie nim so yenye Monica tie me odi okunu bi pese ono ye ya la bi ko na ntia sia be chire bewuram ba mo ahuna me na di so ahuna ma oba so abda me so mo be ma so be ahuna me na di mo me ma so bi hunu bi mo bi di wo se ne maame kura no minu ase ne maame kura pamas na oba na watiase o ya sorry so was me dem bompa no ma hye nkora bompa na hye nkwa so nya hwe bra ne nchiro bibi Monica sa ofro ba ne mfam si twa ba nju dia we ho trendi wo bu ma na ga na dideti ayina masi no dia ma na was papa me say me chire tumi wo abodie no nya enti David say hunu nyankopon ni monyam wo na abodie mu apart from abodie no hunyam ne monyam bia obo anso de bre sure kofi bi aya Adam ifiara na yebo Adam to de break kofi to de man ye tutu di mi kofa bi nso ase ene mfiri nyame mo so hu ya kopo tumi o cha ye benada tumi kabla awradi fie ba center na wode ye dai o penhwemu na o be trans di to be ye nso amaw awradi di mu nti amen that's ye bro awiai Dr. Mankwa ono ne panyini pa oda awradi fie ba center no na wa sorry me bono ma no na me sign ede amount number no eye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 first number we only Dr. Mankwa of Radifie Herbal Center Bekasa they won't ase no obechirichiri mu nso de amount me fidie na ha me twa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden ya ba ni menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general wellbeing ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso we Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wo na free yade na apomuden so yensira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre won pam de ne nase atata stroke na de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wo hia smart fiber any zero smart food a future life smart food diaba ne
ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane ya ba ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofolai alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban Owura bra Debia Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama utimi, enti upesa o kyerɛ me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die yi bi. Nenso ankwesiaga, ba akokra die. Enkofo yi se akwesi buoso. Ah, buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi, ono mo ane tu yo, emfi duduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono, obesiesie nso ama ukama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu nintentem frise. Owo mfidi kama wodi adwuma. Wo Kumase ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, techiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojo da aban heye, mi koko sisie. Hey, we di oponko penentem die. Jiwon mo number se ka ho. 0244299520 and 0266432210. So what chere mi Volta Drill Limited yi, mi problem na solve. Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetreme dumemu na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaya juma efua omoji omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni aji omo hihye no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson omo Bompata omo Ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo Nursing Training College no na edi enhwe animu Asante Mampon Municipal edidwai omo Ben Health Center no chechire afija kwa abre omo Ben Police Station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179924 Seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Adepawre ni krom hadie wonkwa na wonim adepa no piaw unimme entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mochi akwantam na me ho premi oh Kumasi hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne Getu edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no hanye kom abusuapani ebekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho
Eye. Ebusa pani kasa. Yo, ebusa chia me bedase. Yendi hie ya yie. Say the behie nya nmunyam nti. Ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa. God's Way Funeral Home nso de. Wo ye hu sua hu pa. Ane, woton oman mu ni abrochire efundaka. Ededa efunu sade omanfo enim di parabra na wote ase pepepe. Ambulance, ane car papa, wode fefunu. Poor bearers, embrantia wo su efunu de maachie. Enhweren asiede, efunu ntade. Local foreign nyina. Picture roller boards, video coverage. Be kajade. God's Way Funeral Home. Was sound system. Kete adwa live band. Wo catering services. Enwo nnuane wo yiase. E wo asofo a wo ye hufusom. Wo MCs for occasion be event bia. God's Way Funeral Home there. She say everything under one roof. Obusia penny. We dey ntwaso biu. God's Way Funeral Home noa. Any the right company no. Na ye be hu owen. Owo kumasa safo labor. Kani koko board dan no enhwe animu hɔ a. Muduru a mumusa ankrato. Ana momfrɛ 0322 006 221. Ana 0243 73 74 57. Ana 0266 1946 78. ICT classes ICT classes abusia enei uyo osukuni uwo JHS uwo primary uwo SHS ana university empo uye adwuma nanso eba no computer mu nimdia dia wunimbi abusia waka akire enunti ena hu behia ma wo se ubeba bepiem e wo JMC computer classes ye na kache na ya kire computer mu nimdia eba no typing Excel Word PowerPoint presentation sa nimdia ni na ya betro empo pesa usunya bibiti se cyber security programming software engineering nina ya kira ewo JMC computer classes ye na kache ha bra na beji computer mu nimde ye wo Kumasi Abuabo opposite Waterways Friday anwoma trufo so 0538675158 0538675158 Friday na nyambo ewo computer nimde entity ye mu medase Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arafonia this year, Yadamwase, Yakoya, Yasan Babio, Ahaya 102.9, Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Enna wasugusua, Sabre Ugusua, Uti, Enna, all signs so eheying. And now we unkoma ho. Yabebon komo na onyame wo ho heba eye wonom nso ene de basa nupa no abadwa so arofo ne ade hye ye wo basa heba capsules ye no de se wo ye obi a oyefunu yade ka ne ho mefie gya adumu a waduro nie se wo ye oba ensabuo mu problem bi a wo bia no memene basa heba capsules no bi na beboa wo enamu yade bi no akote ena wakwa ahotomma winya basa heba capsules na wonomo a wawie bema sebe waye mre wo mpem wo de na dani 2 minutes okwa yare sabia ya ka kire so cholesterol wo soro enti ama sese wo ho kyerew onue konna koto basa heba capsules no bi na se omemene a ebeboa wa masumdua befie ye wo basa heba ointment ye no de se wo ye oba tan bema anabrewa kokora umebi ben wo a ebeboa pa sa basa heba ointment ya making enkwada nketo anyina asra kire se wo de sra wo ba no a oya akwada asram asabra entosi ni ahohye wo de pampers ba akwada na rache seguna ni nyina ebi nya akwada ni bio basa heba ointment no se ye yam ena atoto akwada ne ho nsansa basa wo de pe basa heba ointment ni bi fadani akwada ni nku ebeboa no ena wo panyini kakeje se wo nsa no na amoyere waduodie enka boni bi wo ho fa bisra wa moto ni mu ho ebeyi sa ha oni nyina afri ho se wo ye obi anantemu apropro o se yaje unipadua na boso unipadua no yawo a wo ye adwumaden a wo ye ntiya na mu yawo ya winya basa heba ointment ni bia eno nso beboa wo na ye ni nyina nso de ama wo enu ameka ho asemi oba KNG Mr. Badani Heba PFA have made Freddie Men's
ɛne baabi ɛtɔn nuo biara no a wode ɛkasa mepɛ basa herbal capsules ɛne basa herbal ointment enuo ne bɛboa wo paa sɛ wonti biribi ase na apɛ sɛ ɔfrɛ doctor a wɔn na de enuo yi aba ne number ne yɛ 0244 26 7725 0244 26 7725 and Osipes Enterprise and so Kumasi Krobea Yamuna Rofoni Areshe Sawoba Kejetia Dubai Mua Bebia Kejetia Dubai Police Station ne wono Nenchen pe ena Osipes Enterprise and Sudini Juma na Rofoni Adishe and every year mene woka say sawo perfumes eye kama bebia wubenya bie eye Osipes Enterprise perfumes no ye wo mu brands sa wo pe Assad wo pe Polo wo pe Medlot ana wo pe Club de Nuit any other perfume brands a wa wunim wo de na wo use no brane ma wo ne papa ne bo nso da form ewo Osipes Enterprise ahai ye wo slippers e ma ne mema de brands bi te say Adidas, Nike, Gucci, Hermes, Versace, any other brands wa eshewa utumi hu se etija ya kan yenia ne ekofa ba enti ye nneoma no ya tete so ebo ne wo fom amanfo tuton enti wo so bra wa wo pe bi atu aton no bra betu bi koton ahaya atufuo mu nti no yesa ton ne nkronko a ne bo wo fom pa enti udi sika kuma bi na wa beje adepa de free Osipes na wo de ko umpewi na apede ye number ni ewu hia nkyiremu a further enquiries fra yen wo 0249 23 8370 and 050 252 0634 and we are Volta Drill Limited yenso ye wo Kumasi Krobea mu ahodwo daban ene main office ne wo wo ba sunyane tachiman ene do ma nyina nso a ye won krabata ho Volta Drill Limited enu anu ne adofo nsuo ne etuo wutie mi se wo pensupa etu ewo fie wadwumam wasase bi so anensu adwuma na apese oyo se be ya ubenya customers ubenya nsu a ede na aboa wa muanya customers ntino eya afre Volta Drill for omo na obase wo betu nsu a no libilibi for you no labalaba for you ni sentini se onum wo mfidi a ode ye adwuma onum wo animdifu animde ewo nsutu adwuma ne mu enti so oba wadwuma ne ho a ye dwam wura sase na se atwinsu kroje ene de ma woni pada sedi so wa man kwanche fu bia betu na problem nso abamu a frɛ ye blowing pump insulation pump servicing any problem bi a wanya ewo wunsuo ne ho and now we are Volta Drill Limited your number is 0244 299520 and 0266 43 2210 unya fresa homa we ya Volta Drill Limited for ebeje so ye no be kasa ne a kirense mu nso de amawo na we are grow fine herbal tonic ene ointment enu so odwa so na eye digital herbal center for ene di grow fine herbal tonic no aba ene aduro we ye de ye ne ankase kokoo natural ene ye de aye emfaso dia ewo kokoo ho eyo twe hu nwi edoso pa enti omi a wutie mie se ye ka grow fine herbal tonic ho asem de kire wo a gidi na kope bi to sese ya wo de a wo se wonyare se wo nunum grow fine herbal tonic a de kire ne se eboni padua ne ho ban wo de a wo se wonyare nso na nte kakra bi ano abre nunum grow fine edro we se wo no mo a ebo pampim fa ni padua na woden ho enti yade bi antumi mfiri wawra grow fine herbal tonic edro anadwo a wuntumi nna wo sori anopa wo ni padua nyina aye omremre ya wonsa ne wonan aye utitriti nunum grow fine herbal tonic no oba sebe wo de wo issues ewo menses mu se wo bu nsa emu hawo obi de ye ne ya obi de atwa emakora obi de ba na anu obi de ba ni tum obi de ba ye ne ya menses problem bia wo bia no koto grow fine herbal tonic nanonom eduro na ye
ebeboa pa na grow fine ointment nso wo de wachiri bremo usisi wuchepe wapo ne wapo so eye wo ya wo je ho anye se wunya grow fine ointment ya de akire ne se wudi betwitwi bia eye o ya do onue ahoto beba mu anya ahwate ba bi eto onuru bia no kwa grow fine rei ubenya bi ye number nso ye 0244 596532 0244 596532 and then we are simple plus phone accessories anuanom ye ka adepa ho asem de kire wo a ya tio da bia me ka kire wo se Ghana ha sebe enam se ye to ade ne nye after all se nye hwe ye de nye hwe sa amanfo bu ye faso e de ye ye kan wa wutie me ubehu ne nkofu yi wo mu piepia nneoma bi se ye tonfo na accessories wuto bi na nya echi na bi wo ka ko hu ne wa hin usika na hyimu money para nkwen enti na wa wutie me se wo perform na accessories dia de sese woto e simple plus ne brand no eno na ye papa na ye kan wonso woto phone accessories ope de bema wo wagye udin na manfo wagye wadi no anyamfa so a ton simple plus brand no wate ahaye tuton ahaye to ne nkronko ope ye kira kwan a kumase wugina kejetia Dubai getu animu ho a getu ni hwe animu pepepe e ya adehyeman abrosan na esi ho no frobra ne first floor simple plus waso ye ba ko afei enkane first baby a ne ho ye toilet na ho ewo kejetia ho do masalachi ne nchen no simple plus esan waso ye ba ko ewa ha na wo perform charges eye Samsung de iPhone de Android phone charger bi ewu hie bia ne papa no simple plus brand ne ye so wo pe power bank phone batteries or per hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth any headset simple plus the end there phone covers iPod any protectors phone accessory be a here biano a year choose simple plus. I have chosen simple plus and you Udia uchusia ebeboao simple plus number 0244 590374 and 0241 709636 when you nyasa number say wo phrase say ya simple plus for na beje so wono be kasa na waboao ene na bi heba onom na de na bi nro na ba na bi go heba mixture ene ne capsules ya dura ensuo na ne topa ye hye hunti adaka kro no se woto a wanya nuo ni mienu nyina ahyem aduro no ni nsuo ne hono topa ye ne hye ho na wunya na bi aduro yi a onua enam yade a oso ye very stubborn na we treat na enkodo fa na bi aduro yi fa bone bongarat wate de atienie wodi nsuo no ebe memene topa ye no enti ne yade topa ye na hye nsuo ne hono fa aduro ni nsuo no memene topa ye no enam yade bi tese gonoria ibi no akote enkekae yade yi ama ho fon oba me yatwekom oba enka bone aba wa himfie ni mu enyade pa enuoma katoa like eyifri wo ba mu ba ni nyina anye be ma ne uhia na enuoma bi pie yo call me bi mu me pa chaw kopena na bi go heba mixture ene ne capsules now de memene no ebeboao baby eto nwo bia no kwa benya bi komisie ba PFA pharmacy Coastal Pharmacy Apidang dan heba ni Fredimens kumase ya fodwo heba wasante be kwai mi so ben ewo ni odubiase one consansan kama pharmacy wono mbehwe waboa ma na bi nwo bi ne number ye 0549 999253 0549 999253 wenye nyana na bi number ifro wone na nabi enkasa na papa no beboawo awiai mewo mewura ba fefe bi ewo manim ha oba akwaba nana ho te sei yankopon adom udi de sei nana bibi ntimidi usuro ada wedi bone achode ana ye pewachew se obo odi a obi beba Otec ha so oba abechew wuti kumase ha pachan
Edi asem na de waba. Nana, Madam Ase, no abedwa for some mama me ho kwan sa. Nana ma asem tia ne se me yedwadini. Na sister bi wo boko. Enti ya na obeje menwo. Ti obeje ya na waba betua. Na wasan ba beje. Ebe afini fani. Afe de sister ya beje nwe mi busa na oso de nwo na kwa akoma obi. Enne echina Menya abutre sa me so ye bangi sika na me de ye adwuma no. Afe de afi atwam kwa afe ne fa. Osi obi na beje nwo no nipa kro so enne echina afe de meje me ho anye me ho mete. O sa bangi sika so mi kotua. Na me se me de ba be da mo na wada woroma. Ma bo ame na ba bia amra ne da mo de ato amama me nsa aka me sika. Enu nti na awie me de ato amwa ha. Sesei sika sei na enipa ne sese ode mawo wayi nani yi. Na ye ne sika 120. A first no 1.2 billion. Enwo nko a. Pipa chan. Sika foforo bi anka ho. Enwo nko a. Enwo nko a 1.2 billion. Pipa chan. Wo kan ni nyina bom de banana se wo ye ne sen. Na de etie ne se. Ese ngono ya na ebuo wo mu kakra. Enti midi bi koma no wansa metua na osi obi se wo panwu ni bi etimi sanfa bi meka no esansa me ne na ye adwumenti na me wonu mu gidi ana me de ngono esan akoka ho enti na sika na kwa akoboa no ama na do so na oye se nipa cross oye semina ni wi ode ngono be sika ne be bre no afre madana atosa abri me so bangi sika na me de ye adwuma ne nwan ye kwa adidie nko ya ye san aka bi gum mawura. And I say, I say, me na minimum say the pakrona na wodi eniema no. Ama no me de kwa wo chiche, wodi bi ma we, me de minimum ho me nti wo me nkwa ho kora da. Enti onya na ose na damfo bi si wo pebi. Na me family no na wodi dada no ebeba. Me so san say me ne ye adwumenti na me wonu mu gidi. Ana me sa de ngono san koma no. Afere ma hwe na anim saa bangi for so ji wo musika ma timi atwen ya afie twem timi atwen ya afere me ji me ho sesi a anyi me hu de me nya me ho na me se mo adawro ma me de beda mo na mo boa me we de udi se wa mo din ka bangi for kra bete dini o na nipa no wo kwan ben na afa so a wudi hu no sa aboku din na ye ne na net yi kurum a me no ka se kra wasi edam ayi ba kakra wo ho yene na netie a minini pa enti na minim se ana wono ankasa so da bia woje na wode ba no kwasem ne se ono mo ndie na minsuro no ofisa woje a na wode ba ana wonye nipa bonini enti na mi wonu mu gidie pa na do so wo beje nwo no ana se wa masa problem we nyina aba de wode ma na wode ba ye de na mu edu pa ye sei na edoso menini di dwa na che ebi utumi man ne omabro 1.2 billion no tibe man a wode ba na na ewe ye eno ne asem no we di essence mbeni enti wo de oma wode amema wo mu no unnim no mennim obia de wunnim no ye sa awura no ye frɛ ne sɛ wode amina enti sesi a wote asante mamu ana wokoboko boko eho no wo na me de ngona amane ka na dia na wo mo de kakọ nipa nye papa ma bedwa for the trance na mumusa asemo ampese mbusa yewo adwadifo bebiri a enne oma wo musika de kokwan so obi mu antia hwe se wudi dwa kumase ha ye wo nipa bebre di dwa wo mu ni capital they don't have the capital de wo mu ye go kam okokoje enam no kra odima nipa ninti no okona wo panioma 50 billion kra na nipa de so de ba no kumase krodua imu ebi wo mu na okoje na wamfa nkwa ugidi se opese wugu mi midwa woma nimguase to me woma esan posi asem beto me ana se dein oho ohaw no
ne nyina ni ɛdeɛ na apɛ so bisa awura yɛ ɔbɔ adeɛ do akra me da se ohima mpacho enipa no a wode woniama ma no no se friends fulila amina no wonim ne busuani bi wonim na busua ana wonim ne ho nipa bi nipacho da bi ekwan be so na fa ya ohunu amina woni ne ya adwuma wo gidi o ekwan ya me fa so me hu nse na ya ne nyina ati ekurom ho ene me ka sekra ni nua ba woni no Asante ma mu ha ni no Asante ma mu ha aya ne na net ya ana wo kosirem ti wo kosirem na me so me totɔ no na sister bi wo ho na na damfo no ana ode kɔto na anim sɛ opese me nwo no waji bi kose no kɔto no wani sika wan si di kura ana sister ne de to me ne na me so sɛ won de ne na atena ha no kwasɛm ne sɛ me de ma no da bia me ka so metua mebo na meboa obegye me de mane no na otone ana no so di sika na kɔto makansu na masan de bi amane no ana me di we kɔma ne ntimi ho ana ofrɛ me sɛ sister bi se wo pɛ enwo no 150 gallons no 150 nti me fa ma na dada na wo ho no de bebrɛ me ana me ma ka be fa ne de kɔma ne no nti anu ka ba afa na madan saa o se nne echina saa na ama na ba be duru de adure ne te sɛ baabi a enipa iton ne ma na nkasa de wonkɔ hɔ da bire bia wo de mane no disisi ya say in case say wa maybe wa see e ko hwe na kira kwan pa de ne ma wa adudwama oh okay ne ma wo kuro na ye yeah oh yeah okay akra ye aja kwa me na we da say said ne ma wa adudwama dia we dia wo nyira oh yira wo nyira me nua ba papa wo ka na kira kwan dia wo no mane ha wo maame ye kan asem na afo asenti na ate ha wo enye bibi nti anka wonte ha sebe ababo se a wokɔgye ya wode ya adwuma no enye on na agye bosia de ma wo enti se wo katakata ne yoma bi so a eye wa wuti na etie sesi a ye kan bɔkokora no ehokɔ eden ye kan sesi ye ditodito bɔkokora ne hokɔ eden wo kɔsoma patue we nko ade obɛbɔ ne hwene obɛka ya te no we kɔtem ya mama wɔbɛbɔ ne hwene ti nioma bi ohono mo amaame open up na yensu yewu me pacho sese ya wo da so ye enwo business no me pacho wo di no man ko man no edi na se asa na sa ansensem ni si wo boko anande won kai eno de emfa boko nsensem no ho kora na wo misa ni sika na wasem ma won sa ansensem ni no eno de enye sa asem no kora na ode ka na wo se de ono oje nwo no ntimi hu na de kora maame no edi sika na ye wo mu bisa no kora wonka wo bisa sa ni pako na ode no enwo ko man no ma free amina hoda wo me ho e ma na no kora maame na frɛ me ka se wo mo mra no wo ma amanto ono oba be frɛ me apa me che na me se me ene me bobo ma adwe kyerɛ no na me se me emi ntimi nso asɛm no nti no ana me de aba be da mpanimfo wo Otec na ka metimi na ka nka afie atwa no ma da na sister na de maame na namba maame ma metimi frɛ no je say de wo se me ka kyerɛ ni bia ma ka kyerɛ no so no opirim na koma na me ka kyerɛ nse metumi yanka ma fa me da mo nti so onmu frɛ de a on frɛ na mo frɛ no ada so obeba ana so obɛfrɛ mo ne mo aka ana me kate no na me de me se se woni amina na ye business me pa chan ahanti e fan say we no oboka nti o kasa man foforo no fan titi a obedi be ma no eno de se de me fa ma no na me da se me da se adofo edinio se enipa nti enipa ye papa kra na ne yem hyehye no enipa nti papa ye ya ye den mprimpri enye se obi trimu na eden na emum su ne banya nipa bedan na die e de akyere wonti ama papa ye ne ya den na nka sebe u ni adwumayo e wo boko a wote ti mami wo mami fa show trim se wonim obia amina na anim no kyerɛ sa he ya wo de abai se duru de eden a amina ne ye ta wachi ayere no ti fa show trim sa na wiai awodade mu nchi ankoma wo udide obecha echa papa bi wanya afeko e de aka onfie ho me de me frɛ Yvon maame
happy birthday to you. Nyankopɔn hyira wate ontutu anamo nsie na ɔmmoa wo ɛwɔ akwanuasa hodoɔ nyinaa mu. God bless you. Afei Mariam Osman ɛne udin dodoɔ na anim sɛ ɛfrɛ wa Auntie Mary. Mariam Osman ɛne udin Auntie Mary na dodoɔ na frɛ wo Auntie Mary Kumase yasoame ɛna ɔwɔ ma Mary wanya afeko ɛde aka wɔn fie ho na wa ba Mustafa Said ɔse maame Mariam Osman ɛnɛ yɛ wa wodai ɔsere Nyankopɔn ne nhyira ɔsere Nyankopɔn ne nkwa husan na ho bambo ɛne ne nyinkyerɛ sɛ ma Mary ɛnka wate ntutu anamo nsi ye wate na ɛmoa wa akwanuasa hodoɔ nyinaa mu yɛmoa woda pa ma tripa Nyankopɔn nhyira wo. Afei Mary Chei Bema Fantinuta ɛna Mary Chei Bema owo na enei wanya afeko ɛde aka wo mfia wo Janet ɔhene wa ya wo Canada say oma happy birthday ɔsɛ Nyankopɔn hyira na hoɔden ɛnso de ma wo. God bless you. And da Sibre Research Herbal Center for ɔnom ɛna adɔkɔtafoɔ animdifoɔ mmiɛnsa afiri aba bepia watena se na wayɛ nhwehwɛmu ɛde nnuro mmiɛnsa bi abɛdwa so. Anuanom ne adɔfoɔ da Sibrefoɔ nnue mi ankasa me hyase yɛsɛ mebɔ ho dawuro wɔ afidie so nkyɛe nanso atiefoɔ nokorɛ moma mensɛm nka nokoro bi ɛwɔ mu mfa nkyerɛ mo sɛ aduro wei amanfo a ɛtɔ ɛne adanse a ɔno mu difa ho no ɛyɛ bebree na kwabrane tumi bɛgyina ne na so ɛnam de aduro na yɛ ama ne nti wɔse kariwei maako 15 kariwei 10 na fa mame nipa baako pe o mete ho me se wow krache ade wutu nroton wɔse opanyini daabi na duro wei me beto maako miensa ni nyina maako na nana Krobea me ne me yere ene hyase yesa ye nom ye yakuafo enti ade a aya ma ye nti no ene ma beto dodo saa me mpese besen gya me ne bi be firi me ho ti sese me dia ye me ne mabusu ye nyina nro kire se me hu se enu ne nupa da Sibre Imu Plus capsules da Sibre herbal mixture ena da Sibre blood tonic se enu mi ensa we eno na da Sibre herbal for e de aba asema ba ko abebru yebru me de hye na mpomu e osoro nti e ade hye ene wenya free da Sibre research and herbal center aba bedru die no wadama mu mi ensa yi boyemu devie akura wadi kan bo mu die ye no ase bru bobo adwuma nso said ye wadi kan yi ani no e de ye da sepa sanse wahuru ne pa da Sibre ewo mu a amaka na fo nyina nso age e de atomo da Sibre Balance Research Center wom de nupa miensa e de dia ba mansan dwa so sa mansan chenom na mu amansan na wom nya hoden soronko ye da Sibre Imu Plus capsules mixture na fi blood tonic miensa o wom eye ndro ntasa wom bo adwuma pa na unya wo de wonsanya nkan bi wonto bi dia busuan wada wo mebru na wankasa na wo yo ho won wo didi mirika ba fiduam ha ebe kurukura dodo de kuro no makwakọ no mo edan so fra enti ehu behia se wo te na wo te no ya bibi pem wo se droyi pebi nanom na ya de no a ye bodi no anase ya modi mpo no a tutumirika na ya de no asbetu ede abon eti ndro bi ensa kra ne no se de manfo akere ede aguso no enya sem ketwa kra na adokotafo over the weekend adokotafo miensa wo ye kofa baye binya kwanya zoom eye meeting no koso me wo mu hia ye se woni tua se wiki no mo bo mo bra na wo mu tumi ntino se kana fo bebrebu a wo mo huru se ye wonim die no se me ye broni adwuma etiminim dia kura mesua wonro ho me fanto nchen nenso adokotafo yi wo mo ni bra brese wo mo pese ya de pewa abedokuru kana fo nyiru tuase
Yadia no den. Tina mi bi so mo se hwe enya se ye edro no nko na ya ye ne sa akwa ne aton na ye nya bibi na a hye butum da bi. Nemum yade pon a akora ade be kyen ne yade foforo a yenya. Yeah. Yadia nidi bot ndendendende yanti bi den na mabreso na asa sa ade ne yanti bi. Enso ne beda so de no ne ye boy yade chenchirenchi bi. O se o mo se nunti adokota fo mi nsanse wo mo motive. Ene se yadia eni aduro bi a ekun Ghana fo. Enuti na wo mo be ye aduro no akwachire. Nyame ya dom kra clinic kra nso ba be ka ho. Wow. Clinic eba. Wow. Enti enye se kasa enye se ya no na se bio anase ye ni bibi ya ne betan ready so na ye kasa. Ye ni madokotafo mi ensan trimpo a enti ya wodi nupa yi ede aba. Enti se uti radio na apem wo se droid mi nya bi anka mepe no tutu humrika tugidia na mon ebebo ama wo ankasa woni age na abawu so na mo utu ye no woni dance wia. Sure. Akura na edne dokotafo se madokotafo mi ensan se meto mo so an masore. Wo se akoma yakoma no etese car engine sebe bru sebe nyado car si hon ya two engine no car ni si hon ya two engine esi nchen anyi bia car no beka tundro na esi hokwa etu engine wo fa ni agro abiri bia beko magazine bia no mo check mi engine ma mi o na wo check oil na wo hwe se engine no ne bokura te say any good sound emoye na se car no keka kwa mrem keka kwa ditch anhwe ya ebetumi at the off be breaki wo bra nam kwantana so na so wotenam kwantimpo mu sa na nipadwan so te good o ma me hunu se wakoma no hwe so yi a ebenyini ade amon ye fra bibi palpitation akoma no wo hwa wo du titu sumye so ana so wo sawi eto a na wo da so a wote me pa chuma mo hwe Facebook na behu de mai wo de wonsa no ka bom na wo da so se de nkwada motofo ne da no a wada wo nchemu no wo de waso ato wonsa ne so no na wote se wakoma ebo sure under normal circumstances ni kwa se bo ma wote se kunkum cha bibo o wakoma no eye problem chese stroke na ebo kokko no wow chese ahwe ya wo ho den so beti ebe kan wato wow last week na me mo ka na ya di nkomo bi fa ahopopoo ni nyina so tachire bi wow so ho popo no na di stroke na ebrewo eji adokotafo no se me nsimatiefo mapase yesire da se bre no mane pa ho entina o ma yade no mansa we kura se de wo ka se odo nsa to die obi wo ho kra wo mfa ne nsa ntuso o wote wonama wono ate se na koma na igbo kim ba that's a challenge from wote obi nama wote ne de na ehu pa wono no a wo mfa ne nsa to ho wona ho bisa oda ho a ade nya connection no onya ye enti wa wo de wo mfa ho koka bibia wo nteye de wo de na ehu wow ma hwa wona ma no woni so achinu preko pa no wati ato na ye hwie nye ye heart attack yade ba ko a ekum Ghana for over the weekend wonu ye o ma yiye mu dodo no me sheda hwehwe mu wani tua so makrofo me kwan makobisa eti asome se owu ye pa de na ye no ase de ye me ya no nyare o preko pe na ko agine jim eno ano no pese emu fa kese na kurai enti akoma dokota so osre ejo me sori a me chama mfo ade bi said abribia se me sori bia na dokotafo wo mo hinta se me ma ka kire na wo so wadi so na boa wo ejakura me pa choma mfa no ma ne tudwanse good di oteka mu no ho se obepa duro yi eye dasebre imoplex capsules enti se me yo bia me namo a me tese makoma ebo se me da ho a me tese akoma na ebo a wa wo nkwa american ya dwaden din bia me nko pe dasebre imoplex capsules okay that's right okay enuara wo se be frase doctors what the bibi be kan wo de me sore a okay wo se me fan kan ho okay eno so be boa wo ma obra wo fa dasebre nupa no neno so ebo achidom very good enunti number no 0535 0535 01 04 42 0535 01 04 42 me patroba Otec 1029Fm haya won sabe tumi aka bi sure se sie kwa bra mete radio su ka say tutubiri kan bra wo ba
was me pebi and talk back nya back they no can they are dance here through do say among for shasia num bia wo mo to bia kogu fie no o mahun sun fa so pe wo mu sure afra messenger asem ketwa sure enti me pacho have me ben wa ye mo wa makom fanti new town eni ho no asafo labor ho no a nko have me okay mon sabetumi akami okay afi Freddie Mens PFA Colinac eni yi dani heba nom heba so bia ni mokumase bowrem se wo ma mu tumro ton no yes se wo pe bia tu aton na wo kosa nkrofo yi ho a wo bia tu akoton that's right yeah won sabetumi akami good enti akoma no adokotafo se ehia eno nti wo mu eye ahwehwemye bi bewurawura mu aye nnuro no bia sa aka ho o sa me no ye eduaba ne atosode no enye da bia na ye ka kwa ho sa o ena ne papa mu kura no de ye organic no so kura menu me bede ye hu no ni nya den sure enti adokotafo nu pe ya wo me de sa de na ni nya den no agumu no wachindi agumu no eno na ebowo good enti abribia bomoden se obetwe ede afiri ho na yade no eya na yehunu se ya na yehunu sa se yade no se de no masi ekura no o se yade no ye redie ya na famu ba wo yensu abebenom ensu bi okura na odi dware etimi kofi yade bero ene aduane a yedi eno ma etwe ho hia eno ne ade a obi nya ho ne sa no ma ya maburu so yi akura eno na asi na wo kwan yeah be ma bia wontumi ne yire wonnam ahodem enkwam wa no wo mu nya ahoden omu nya ahofama se wo se ye adwuma ma baba fi wo ma hoden kofom sure da sebre eye capsules ene ne mesha ene blood tonic no se no imiensa menkamum kambom okay ahode aba good ebe ma wo so atiasi wasi piasita ama ohunu sampa edro manum nura numa ene no kura no a ye te da sabra na ma ye kura so no eno so kura tim ko for how de ba da sibre no esan se e ma wo white blood cell no red blood cell no ama o manya tinka foforo asi o tibia dada no ama afi wo hu se wanya ahoden no edo ne ade ye wo so dum good da sibre no pa no sase ne donom etu onua mesraw mesha no so bo adwuma wo bia wonim se wanya go no pen unom da se brase me na doctor for ne kana me no mudi achi wanya go no pen e wo adwen se ko unom da se bre nkoi wow yes ye wo enro bebrewa epompon so keke ososano ya obi a wote no omane koto wa o ka se o wafam ho adi enso na kosie enti na wiki kwamwa no wa wade awia branti ya baba wa afei na nkamo bewo ma fia ye de na afei saa no mani nyina kofa problem jabro isane se wantumi antruti emoa wani yi awtumi antu o moase akofo ye ne ede abro da se bre se da dokotafo da se ni dwam na se we de dokotafo akukuduro kasapa etu obi a wonum no bi no go no nkoi na yi nkoi da se bre no nya be ko no sai mi na minim research amaye unya da sebre mesha noa gono noa wo fa duro bi akwa bi kura do da apres na odi no me bi afrafra no anom da bi o ha ho good wo di appetition be sa hyemmoa no a wo mu baba eba no wo mu sperms no wo mu nya hoden efma baba ni padua no ana se wo no oba be da ebe ma aproduce ma no sa appetition no kura bitime ku eti obi was menya gono mo fa wi fra wi na mo fa wi akwafa oyi ne de ko da sebre nu padu da sebre imu plus capsules mixture no tonic no miensa no a na tonic na kure hemoglobin ya ye kan ya na ye wonuamu de ho ene zinc na wo blood tonic mu no enuamu de pa no eno na dokotafo so mo de ai ebibre mu nsa ebibre mu de pa powerful enkohini ya no je say obia wo said wo yen research ni nim de edina se wo ya de sin wei uto wi ahunu se wei de mahunu bibi wum mahunu se impact aba wem mahunu se wei de menom ya boa me sure obia ni nim de ode ai na dru sure enti adokotafo miensa no wei nim de kakra wei de kakra enemu emu ayere tape enu akasi edin sure enu akofa nro miensa de aba for now mesi enche yen ye be bossing ye be clinic ye nyame ya domo a ye beje maame ato ho kakra ye beje papa ato ho kakra bibisa dokota fom che se ye ofie ntimi hwe ho yi enti se clinic ne ba ye benya ho abotre
ni agye wato ho ni ama abre kakra ni ya nkasa de eduro no ama obi okro to eduro no onom say palpitation na ye kan wono nim so onom ya na nsa peneko wo se nya abotre na kuma no na eduro no wanom ama ho ato emwa nipadua no wura mu nya adwuma se ne se ne fata good eduro nya de ahohia enti dasibere nu pam yensen e dasibere imoplex capsules mesha no na fi blood tonic no eba na ba beboa wo number ni ba bia benya bie atumi ato Otec FM heya ubenya bi atumi ato habmei ubenya bi atumi ato sanso na Frediments PFA Colinac Danny Heba honyina ubenya bi number ni 0535 enti bibnie ontiasie de ye wo nipadua ni mu no for free consultation. That's right. Na ye mwa wo nkyire nuro no e ho akade na e mwa wo enti fa number no mpacha oboma me 0535 01 04 42 me pacho obi a wo so a woni mudi hye bi o UK a ene be easy kura de ma no ma me fe UK number no so masa de hye no na wo mo mfrɛ emfa ma wo mo adofo bi wa won tia se onipadua no kura na dokotafo do wabotre e de ma wo benya kwanya a checho no mamu pa de ma wo number no is 079 UK for number no me pacho 079 66 70 0883 0883 079 667 008 83 na yes simple see edjamon enti me papa wo kan say me na bia menom last week omo frefre ben see edimirika ye ba no gidi say wo mo nyina atumi e bai won tumi so ama me patro this week ye bia pon ato bra no mi ensen da sebre ye imoplex the mixture na fe tonic no oba mo sabetumi akabi mo akrei odehie nyankopon hira da sebru adofo da sebre herbal and research center onum nupa miensa ode abadwa so no e na kwamna waba betum nkyene awia idi ama onipa da zade di aka eye wanamuntuo mese peda sibre nu pai bi nom entena ho nkase me yare ansa na wononom da sibre nu pai bia da sibre imoplex capsules da sibre herbal mixture da sibre black tonic ebeboawo ye number ne ye 0535 01 0442 first number we see ya na only da sibre 4 enkasa enawie ahaye 102.9 ahaye Otec enawie hyene nso secheduma se rural bank plc for eta yachi ewo yedwumadie yi mu engine room fa wadwai na onne secheduma se rural bank plc enso tokesa no kre mesewo se ade nyina bedi aboa na awie yie enso de amawo ene ye kan akwanya na ba ma woni pada se ne awutie me so obeba bebie current account corporate current account eno no yente no COT ena savings account yesan de bi kura ansi ho kakra betoto so amawo susu account oni ndi dwano wudi dwano to susu ami nan senko to susu kakra ma secheduma sefo a kenya ne se wa ma kaya buni sui me bada achi account to kakra gu akoda ni tri so ebebo no fixed deposit ni be yebi interest rate ne ye kama money transfers ahodo eye secheduma se rural bank plc ye ne ye ena ye besa link wa account on the amount phone no momo ba bi a wo bia betumi discard to account no mu wo betumi yi umpe we na apede yi oni edi dwa no kre me se wo se ebra wakwa ahohie mu no ye ne ebema obesia ema won so ode atre udwumadi ana ohun eye ohina odi atiti ye ma ban ne ankrankra adwuma yefo adwadifo ye mamu nyina abesia wa council wa ha na yetua akafa ha ye ma abesia moka mu hubo ma mutumi beje bosia ne mema akuafo besia wo ho besia ye agidi akoye de hie bia yi ana ye de kwaware ne nyina wunya we wo ba bia wu jesecheduma se rural bank plc ye shares wo dwaso ba ko ye 10% to 300 cedis ko ubenya dividend eso mfaso obeba head office wo secheduma se kromi ya wo branch ye ben edwa no edura
ye branch ne be GPRTU for down kwa abri Kenya ase ha Kumasi ya kwa abri Kenya ase ye wo station abrosan ase hwa anwonaga ye wo jene dwom abo ye wo post office na chi aso ase kwan yi so tafo ye be crab 600 adum ye wo boss FM achiri ho ena moizongo ye wo second station enyina su chechere ene adiga nyina so ye wo mobilization center so ye number ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 wenya sa number yi yes echeduma so rural bank plc for dia fresa number we sisi ya na wono ene won kasa obeboa wa kirekire zemu nso dia mawo na wiei asasu herbal center for omo na akofa kubi herbal powder ne nso dia ba kubi herbal powder yi onuada sani se wunya bia bema mami ha ba ko se we ya bema na wunya kubi herbal powder bia wawie wudrum pamu a sebe esesi esiw hene wudrum pamu a ehɔ ne sese oba ɔkyerɛ ne dɔkyerɛw wudrum pamu a ehɔ ne sese mfifiri sane wudrum pamu no ɛya ɛchi ne kura na yɛ medɛ no na kwabra ne a wuntumi nka bi yɛnka bi nkyerɛ wo da kyerɛ ne homa nkoye ade atwia na atwi ko mafo afon hwɛde aka kɔpɛ kubi herbal powder mesise ye kubensu a obesa powder ebie gum no akanum anom ensuo de se bi gumo se gum kanum nanom na wa ubehu se bema Yankopɔn boye no boye ye oba Otec fi ahwehwe Asem Beba Dabi before a kubi aba pa da obenya bi ato oba misi eba blazer rekwa umrum Fredimens ne kolna ko Ashtown of ata drugstore wabu akofodua station baby a David to aduane no of ata wa drugstore ba ko mfensi adankwa me Roma asoro no obe no ehon so tobi fodwo heba Yaw Asante bekwai afi wo smart ba wo boase a ehon so bi ho oba Tech Junction atonsu station ho krachi biton muba fun accessories wo ho wono nso eton enam de kubi aya maninti woto kubi heba pada ne bi enso ewo ho ba bi a wo de to aduro bi akobisa na so anya bi a fresofo asamwa na ankasa de oye nuro no ana yade bi na etete wa enne nkasa no ma ho aduro ne number no eye 0243 50 5775 ena 0244 166602 unya fresa homa we ya yebeje so ye no be kasa ye beboa wo ama bibia nso aye kama engine room atnase na the fearsome 3 se ne medi nkia ka ho asem de akere no hepa plus pavi plus moso no onuada sani memfa nya kwadworo ene memfa ni agro nso hepa plus nupa ebineji for de abai anuanom ne adofo se wunya bi na se wo no nomo a kai se me se ye woni nyina nsuo wo ho ena ni nyina nso ye wo bia nso to paye hepa plus pavi plasmos the fearsome 3 naturally made to improve your general well-being enti onipa da sani sa wo pese uni padua na ho de no sipi ne sita edemawa edura wo hianie emfa ho ne yade bi a eria trentwe woni padua ne so ma well-being ni nyina enu ebe ma well-being na gina eye hepa plus pavi ena plasmos kwabna ne de ha ubia wadroni yade bi atiti ubia wadroni pebi tonom na wate asi ba bi eto nro bia nso bi ho ubenya bi ya number ye 0542 77 8572 ena 059 13 67 898 engine room nana oho te say ya me dia dum ye good eno dia ya ne yakataye ni ne bisa yakataye ni bisa sa na mo nso ma ye the greatest lie no and there sa na tie me ho ye de me koso ana maka say ye the greatest lie ever told no crepa me ho ye o de emo so ho te say you see there is something behind me ho ye bibi wo me ho ye achi ba yentumi nka gidienti okay amina wo maami asemi ho sima ba akopɛ de nkomo na ane amina adi obi nsum nkɔhwɛ enkwa na de wumpia ne nkoto de echibu adai de na ekoso ana medase ma tifo ahampi me informal Asem Beba Dabi so de atini amina na ya invite ne na hia wo fitie mu wo ha ya
wa free cinema ba ha wa free boko bai na yɛne ne hyia yɛ no ɔno kyerɛ sɛ maame deɛ ɔne ne di dwa sɛdeɛ na wɔka no akyɛ wɔde ade ne bɛma no ɔno so de maame bi ana maame ne de bi ma kusaasifoɔ ana ɔde bi ma bɔkofoɔ no na ntɔkwa na ɛbaeɛ no ɔntumi nkɔ dodoɔ na wɔ kusaasifoɔ no hɔ nti ɔntumi nkɔ kusaasifoɔ no mu nkɔ gyegye sika no nti yɛyɛ frɛ no na ɔfrɛ no ɛka sɛ nkɔ ne maame no nyinaa mmra ɔbaeɛ no wɔntumi ne na ama nti yɛn nso yɛgye namba ne frɛ maame no ɔba na ɔsɛ maame no adwane akɔhyɛ bɔkɔ a baabi ɔsɛ ɔntumi nkɔ kusaasifoɔ no ɔkɔ na wɔntumi ama nti yɛma ne da foforɔ no wɔne ne nyinaa famra ne yɛsɛ okay yɛyɛ nim no maame kyerɛ sɛ ɔno na ɔde adeɛ ne maa no nti ɛbɛhia no ne sika no ɛde ama no ɔsɛ yɛma no naawɔtwe wɔkɔ de aba naawɔtwe ne soeɛ no yɛfrɛ no na ɔsɛ maame no kɔhyɛɛ hɔ no ɔmaayɛ wɔkɔhyɛ kusaasifoɔ no mu no ɔmaayɛ nti ɔno no nso ntumi ma aberɛ a sika no bi nkura no nti sɛ saa ne yɛaka deɛ a kyɛ sɛ wɔkye maame no na ɔgye sika no de ba nti yɛma ne berɛ ne yɛsɛ yɛma ne berɛ nkɔsi berɛ bɛɛ ɔsɛ ne deɛ wɔntumi nkyerɛ yɛ ɔkɔkye no wie a yɛbɛsi biara no ɔbɛbɔ yɛ amanneɛ ne yɛsɛ okay ɛneɛ yɛhu ne sɛ ɛyɛ sisie bi na ɔpɛ sɛ ɔde sisi maame nso akɔgye bank bosen a ɔde yɛ adwuma bankfoɔ no di n'akyi nti sɛ ba ne saa a ɔno nso nyɛ dɛn ɛna wɔtua bankfoɔ no ka ɛfiri hɔ no deɛ wofrɛ no a wɔmfa biom baa deɛ wɔdwane akɔhyɛ kusaase hɔ no mu no ɔno nso so mpeke yɛ kɔɔ ɛna wɔfa akyiri kɔfrɛ maame sɛ ɔsɛ no koraa obi na frɛ no ɛno no akyi no obi na frɛ no ka kyerɛ ne sɛ na wayi radio station foɔ ɔmo gye sika nti wɔno mmra na ɔne ne nhyia na ɔmo hu kwan a ɔbɛfa so ɔbɛtua sika na ɔso ɔma ne mmɛkyina because wɔnim no sɛ maame no akɔbɔ paase yɛ mɛku so ɔnkɔyɛ ne dɛn ɔntumi baabi ɔde ne baeɛ na hɔ a na ɔbɛba ɛne sɛ yɛde asɛm no aba fi saa nkwase asɛm sei na obi ka bi kyerɛ me a wo saa nipa korɔ no woanhwɛ yi a sɛ yɛpɛ baabi koraa kɔmmia wo tɛkyerɛma kakra na wode sua nyansa a yɛtaa nipa kyi no o sɛbesɛbe wodi nsɛmfo yɛka nokorɛ no de akyerɛ wo a na wo sa agu so a yɛka nsɛmfo wɔ akyiri wiase no sɛ baribari a anyɛ hwee a kokompe yɛnwura hɔ baribari nti ɛna de yɛwura kokompe ti deɛ wɔtie deɛ wɔno wakɔwura kusaasifoɔ no mu no yɛmfa ne ho deɛ maame nim no ɛyɛ amina ɛkwan a amina bɛfa so wakɔwura kusaasifoɔ no mu na wakɔ akɔgye maame sika de abrɛ no no ɛno na yɛdito ayɛhia sɛ wanhwɛ yi a baribari deɛ bɛwura kokompe maame nya ho abɔtrɛ wate saa nkwasi asɛm a saa lady na wakɔdwane akɔgye kusaasifoɔ no mu no ɔmo ka no wanhwɛ yi ɛbɛkɔ kokompe wate baribari deɛ bɛwura kokompe ɛngye me da sɛ wate adɛn monhwɛ yɛ o na wiase no a yɛwɔ mu no ne obiara na wofa kwanfo bi so sɛ mede hwɛ baabi a wonim kɔduru no obi deɛ nim tra wo still a mesi amina very good eno wode nya ho abɔtrɛ wate anya ba ne sei no yɛnso yɛbɛtaa wakyi ne yɛhu sɛdeɛ ɛbɛyɛ no wate saa maame no a wadwane akɔhyɛ kusaasifoɔ mu no wonim ne din ɔfra wo no ɔka kyerɛ wo sɛ yɛfrɛ ne sɛe waahwɛ ɔsan de grace no wɔdi nsɛmfo saa wode nya abɔtrɛ wanhwɛ yi a yɛbɛmia no wɔ kokompe so ɔtoto baribari ba park ne so kokompe ne yɛnyina yɛbɛwie ka ko ato yɛ mo ate hyia yɛ wɔ kyerɛ hɔ ɛna vim champagne energy drink no moma yɛ mo bobi ɛmfa ɛmu yɛ bo sɛ wonya vim champagne energy drink ne bi na ɔnonom a ɛboa nipadua no ɛma ne gyina brane ɛna mene wo kan ɛno na ɛbɛma wo vim no na ama wo vigor no na woyɛ ne saa nneɔma a ɛyɛ papa ɛna ɛbɛba nipadua no mu na aboa wo vim champagne energy drink dwumadie bi a wudie no ma vim champagne energy drink mmraseɛ kyerɛ sɛ ɛno ɛna ɛma da moment ɛma dwumadie no ase ɛyɛ trillium industriafoɔ ɛna akɔfa vim champagne energy drink naba bowura baabi a maame ne tɔn drinks no shop hɔ anaasɛ supermarket hɔ na choose vim champagne energy drink ɛyɛ kama sɛ
bibia ni a wo de frɛ yɛn ɛyɛ 0322 190877 na traditional Dr. Dawood on the Dawood Eba Hospital ado anuanom yade nye ama me ne wanse ɛyɛ yade enti keka wo ho na wo ni traditional Dr. Dawood emompo ni mpo na yade a abedaw so na wo de chinchina a enkono papa do bete ne te de ama wo ginamba yi na wo de wo yade no ene Dr. Dawood nkasa ho o si dua ma yaresa ɛyɛ 0244 886437 ena 020 168 1717 unya fresa number we ya Dr. Dawood obeje so na one wo abo enkomo arafoni ade hye wie wote oba ade cha menka wote eja kwa mensonka mo am nso to nkra ba ye ne yete bo nso nka yankopon sham so ode ba ne yantumi amo afacha ye jataba mote ne nka kwadwomo ene kwaw aka ball maguachi oni Amos evil omu nyina ata yechi ema ye de dwumadie bai yankopon hira onhira me na wontutu ye nyina nso anamo emfensiye onua abu sikanti uzi enye onua ne me fa ho Dr. Cash di Gabriel sabre wade beto aso ama ho ma fidie ne na ha ya